Radio Papa, Abuzike. Thank you. Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amamfo Emamo Achen, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Radio Papa, Abuzike. Thank you. Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amamfo Emamo Achen, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Radio Papa, Abuzike. Thank you. Live on Ahenkan 93.3 FM. Matching each media day Ebremu free sub break up him say non do ebebo. Mema Uremfi say your most authoritative social, political, current affairs talk show. And an Ebre Aswan yesin konwa ye de Ebremo. Mi wo gidie ewo Kristo mu say anopai. Senior de yen kwa ache yen no sa pepepe no don so nkwa ache o eno nti se wote ase a na wo de aseda na wo de ayeye e de amoti asefo nyankopon no sanse ye na dom ene na humo bro ena wachicha mana so minumi enu so eno nti ne ase ayeyi nyom ene ye de be ma no ena se nyom ne ye de be ma no sanse ode ewura afi 2022 mu no ene ne da etoso edu baako 11th January 2022 and ye brother ye di asida nyina e di moti asifo nyankopon no Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amamfo Emamo Achen, Ediba Ahenkan 93.3 FM. And then soon Sambe Brenoa and Antiti Egufem. Yes, in Konya Yadina de Bremo. And it is out to train more. You can lean on us, you can trust us. Because Martin, your most authoritative social, political, current affairs talk show is here once again this year to produce the well thought-provoking stories and help shape the understanding of issues most fearless and factual. So what yes, yeah. On behalf of the team, and I don't pray that's it.
say radio stations in the doson. Now so where choosy say you will work with us. Nyamin Shrao, Omo Akoma Swadie, Nina Emremo. On come home. Na ene day, ni awudi asiwe ni sunyina. Oma wonso nsa entiminka. Na etire no ye nyina kan bom na yato ayeyi nyom. Ena no paying so en common doso. Sani endra ye shasye no. Start Right Summit. Start Right Summit. Say ye shafe na se. Ya shasye krada da ene eye the 11th day. Nyame da so aka ye ho. But there are one or two things you don't need a soothsayer to come and tell you, sir, you need to do it right. And no ena ye kaka yen ho yen ho. Na ya maya tiasia se, nyankopon bo nipa no, odi nyansa ene ahoden, odi ade a eboa ma nipa brabo etumi kɔ nanim no. Odi ni nyina de kan yen ho. Eni ti se nyame ma ade e kyew, na so obo wo ho ban a. Nyansa na wadi se wutirimu no na eba be kan kire wo se kom de wadidi. Se nyansa na ebe ka kire wo se. O sorry na upia kwa abonten a pata de papa se. Satade emfa nakedness enkwa abonten. Eye nyansa na sa nyansa na se obi de anya adwuma a emani padua ne bre. And you know, say lack of knowledge, my people perish. And into a radi Edison young son in Mudiana de Yamaye. Say yen decisions in Yemuno, Yemfa say young sano, and ye Juma. That is why you will never be one more. Oh, try say you blame God on that. And I say you trying to blame people on data. Ayane ye Juma. And into no ye catch on say. I feel you say room. Was so many I say room. Now what can you say room? Start right. Start right. Now we've been built resource people, seasoned people, and crofwa omodo ma brabo eyem fato ho omutu yemfo a eyeye because they've gone ahead and they've had one or two experiences. Omo be share with us. Na etumi aboaye na yeso so ya brabo na etumi awiemu die. 37 minutes into 6 a.m. Wadwen kira no betumi dia ba va WhatsApp and I set normal SMS. 0594 841044 0594 841044. What do wadwen kira de beba sunset? It is an interactive show. We encourage you to bring in your sentiments, thoughts, and comments. As when trickles in here, we will read them into the hearing of the whole wide world. Fabra kind of amount. Ubechimia joining our Facebook Ahenkan 93.3 FM, as well on YouTube and also Ahenkan 93.3 FM. I don't channel point, so we have a well-packed show. I de Bremo Ghana by I say or the National Media Capacity Enhancement Program be Ediba. The focus is on the and some trophy what Ghana hano. Why not going to see ba na identity the amount some trophy be. And opinion on no your swafa wa share and kraton some so ede Emma Abanyi. Onimunyamfo kwajo opon enkroma wabra wakasa wo dwumedie no ase ne kyerɛkyerɛ nsɛmu bebre wo se mpe bebre no nsɛmtwerɛfo no ebi nintete ebi mo ntete nso wo fam ɛna ntete no nso eduru ba bi a yɛtwɛn a abato obedu ɛne ada institutions ni bi na ɔmo ɛma nsɛmtwerɛfo ntete o se this time around here nsɛmtwerɛfo no adekye bia ɛwɔ se yɛ mo ntete said they will be on top of their issues and games. They will be on top of their work.
Omo ye Adwuma, they know their right from their left. Na bibia to me akoso kama. I don't know pay we will delve deeper into that. Na ye nim penifo abomu nkomo se ekwa ben ye befa so because omo me nya ntie se 250 journalists and omo ebe peki wom no ma sponsor womo be ma womo scholarship omo dia kosua de. The question is omo focus no is it going to be Accra Kumasi na yeja other regions na as we speak you know there was 16 regions na see the scholarship e de be man sem trofo omo kosua de a. The focus shouldn't be only on Accra Kumasi. Other regions and also some benefit biana. The baby sa questions in the brady afa Ghana ranked second most peaceful country in Africa. 2021 Global Peace Index. And the abeto emonteso say Ghana. Obe bibi man mu nyina. Oman asumdue wo mu pa. Ye ne etoso mienu. I wonder the entia yentimi anikan. Because Ghana happen and a foreigner be to me ba be yanche ne ho. Ghana happen a foreigner be to me ba na ono afa Ghana ni bi adwumam o se watwi mako na amfe na waka na ni abutum na wada so nam Ghana ha na nso so Ghana ni ankasa kokoye bia nkasa abire nka wada na ba ponachi. A peaceful country, a country where we tolerate anything from the foreigners. The omo ye bia foreigner ya de and ye right. But in the yonko Ghana ni ya de and ye right. Into I wonder say ya nto so ye ni kan ye to so mienu. Anopo ye be di mu nkomo. Eno de 2021 Global Peace Index. Omo report omo de abano, but the reality on the grounds wo enemy and ye betimi testify say omo ka say Ghana asumdwe ye ba Africa nyina Ghana asumdwefo eman no ye ne atoso mienu a mienu a yete Ghana ha no no sa na yenso so yehunu picture na enti we will take into cognizance that picture no omo a painting no na mienu abisa ye ho question say sa na tia na yes the PR the everything the government machinery in the ka ho nyina no they can all speak good. The our friend is saying indices ni na betimi go positive directions, but mienu no ye na yete Ghana ha. Enti all the indications no are pointing to the positivity a mienu na e wo Ghana ha no sa na yenso so yehunu no ana. That is the question. Ebre ni so ebe ma okwan na so de aba obetimi so e de aba afa WhatsApp and send normal SMS no 0594841044. And Crawford asumdwe wa Ghana ba mienu mienu sa na ehunu no ana is a question. 84,000 Ghana cedis. Ye de koye den ya yese ye de kwakoto bronyadua. E de akosi Ghana ye wiem hyen gina bia kakraka ho. Me kire Kotoka International Airport. Paul Adomotre. And so aba abontin aba be di banke claim ni se no kre bia nim. Send Ukraine no I park in penifon so de omano atumi yom chese da bi. And once ye tobro nyadua 84,000 Ghana cedis. Even say 34,000 Ghana cedis kura as claimed by the board chairman na. And once ye tobro nyadua sa na bro nyadua kura saying and ye sika twitwi die say ye de kotobro nyadua. Anopa ye bedi mu nkomo. You obi anka ye wura Paul Adomo kire ba be ye ayi screen touch analysis. Until we expect him to do a screen touch analysis on this issue. What is good for the goose is equally good for the gander. It is a ne onu ne di animu na we expect him to do same. And once we can anutum wo ho. And once we ba chro social media so and it will end the issue. No. I was some penny for more money di akire di benti na bro nyadua ye tono 34,000 Ghana cedis. O de yem fat 81 no currency nchen na we should come to a year 34,000 Ghana cedis no de ababeto monten so no. Na 34,000 Ghana cedis no. Yes ye chire mu di akoye yankasa ye nsika dada ni mu a unim ne bo. Buro nyadua. Na buro nyadua no e de nkwa abere nipa ana ukogina se ya wunya nsuo nom. I don't tell you for and some way become a dosu pa.
Ena yedi ebremo. Mema Remfisa, we will do a bit of preview analysis on a year political terrain 2022. What we should expect. And I said, Nyoma ye likely say BCA. Oko NPP Enra, we did a bit of it. And ne yebere ni abura NDC mu. Na fe ye the NPP die kakra dia ka ho. Me check samaye from the top. I'm talking about NPP womo mpanimfo ho ne say omo call a year conference and for the proposals be breed by. Sa proposals no I can authoritatively tell you say enya dia ebeye adwuma this year. Nti abatuo bi a wo ho no mo beto ni nyina wie ansana sa proposals na nkrofo ne de bae no aye adwuma. Nti possibly proposals na mo de bae no a omo de ama mo council of elders se wo mo no mo nhwemu no beye adwuma possibly somewhere next year. Sesi ade enya adwuma. Nti omo timetable no ma che January, February, March, April, May, June, July, still is in hold. And in Tano Pray, we will do a bit of that analysis as well. And Crophobia Machumo Mutia, almost person to about Edema Womo, a poemantemu. The secretary, the regional secretary, Jeff Kunedu, also so Akiniti, what Simbi. Jeff Kunedu say or call for chairmanship our Eastern region. And into Eastern region, you know, Jeff Kunedu also so what Simbi say Yantwa Bamano, Nomra Maye Eastern Regional NPP chair. Remember Refi say chairman or non to see the incumbent, also so assign AC key for re-election. Uraki see into Yanwasan and so Eddie Mame. It is if all things being equal, that's a BB answer Sandia. Naturally said 20th January this year, Ayadia NPP Omo Ebeko for elections a branch elections and Omoko Akwakoto Abano. And it is we are interested. Opesa Obabe part of the executives. Not as also so wama on Hawaii Hara. And Krata 70 BB hour to Yamuada ho. 46 minutes. Few minutes to 47 minutes. Seconds rather. Into now 47 minutes into 6 a.m. Mame mo akwaba ni emfa ewiembo bring seminar and to asu ye wia yentinsim. Adisiye Obwoba ofore amamfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Imam Pefie abaye modishiye Inshiran Kenya mie Makarisi kebia ne boy di ababeto me every price manana sia. Okay, I don't see we are bring some nebnada. Say anybody free a Ghana Meteorological Agency. Metre Asya Omo no hwe ewiembo brene ehun ntoto yensam so. Wo de aba no pay o semi fanto anim ene say. Ade a enenso so awia bebo sane weather no ekọ enra no. Sa pepepe enenso ebekọ awia no bebo. Awia no be yini tia no pay na yeduru awia bremu a enya abotre na apie abo amane ho aba no. Ye kwa anwumre nso a na afe ewiemu ahyase se ejo kama na se nsuo beto eneda ne de wo mo kire se enya dia ebeba so eya no asene nso e dia mame we free Ghana Meteorological Agency era mo se memfa ema we na no pay afe wadaro ma fa Bible no ne yantinsim na yensua nyame asem kakra obofo a wo ba na no pay no odi bia ba na ne odi ba ye tiawa o say in the year 2022 Endra me ka kire wo say put God first. Sir Odi Nyankopon edi kan ewo wade yo nyina mu a awurade beka wo na ongu animu aseda na tie obofo a wo ba ye ne semensan meka nkire wo se Sir Odi Nyankopon edi kan wo wade yo mu a enu achi no ewo se ade bia ewo wo nsem mu ani so
Be content with whatever things you have. Be content. Be content. And in Tubaka, Raddy said, oh Lord, help me to be content with the things I have, the things that I can lay my hands on. And Yama, a woman chain, Matadia Semi, and on a Yamedia, and into our Sami Mamma Niso, our Sami Mamma need to say a Yamedia. And Crawford a use iPhone Pro Max name yakeka ho na sema hoodin to me a afi 2022 sema hoodin to me nkoto sa mobile phone no na sema hoodin betumi ato yama ma hoodin betumi ato the normal phone a min kodin Crawford pressure chi min kodin Crawford brabo ne wonsu a woda na di wo social media chi enko ya ade ama hoodin to me. And into Ubasra Radisa Urade, a few way mu, Mamanin so a dear bia me wo, Mamanin so a dear bia yamedia. And no radibet me sunny when you be content with the things you have. Memo when you will be at the Afi 2022, say Opasa Uradi Shirawa, Messa and Yadia Badia, and Ma when you Mira Obiadia, Catcher on Jose. Awurade boa me na mani nso ade bia me wo awurade boa me na me man me mani nso me mano na me ntumi moa wo mo na mo meye mpanimpa daate awurade boa me na mani nso me kunu na mankwa ankofa na chi awurade boa me na mani nso me yere na mankofa na chi enam enipa ya nia ya na ebrebriade ye boa enwo ade sunti eno na enam soma boni ye bebre no. But if you ask God to help you to be content with the things you have, with the things that you can boast yourself, the things that you can say that yes, of course, they are my bona fide property. Ewurade ani monyamba ye kese e dia ma o. Enu nti na no Timothy engoma no emyete ase. The first Timothy chapter 6, the verse 6. We are reading from the verse 6, you know. First Timothy chapter 6, the verse 6. Bible says saying, but godliness with contentment is great gain. Na onyame sompa a aboju womu no ye adinya kese. So what you here? So this year, so person who awurade ani monyam afiwe mu a ade bia wo bia mo wani nso na afei sha se o pebi e de aka ho ma wani nso. This is where now I find myself me hunu me ho ahenkan eni nti ade bia wa ahenkan FM ha e wo se me mama ni so empanimfo e wa ahenkan FM ha me ye den a they are my bosses e wo se me mama ni so wo mo Minyanu adwuma yefo ame no mo ye adwuma wa ha said you tie bia they are the people I have now. They are the people God wants me to work with. And into was some mama ni so omo and was some mama ni etc. And was some mama ni say oh I wish I work with this one. No, they are the people I have. So I have to be content with them. Sorry ni mo no oya dan ya sa asofo no ya transfer ne de naba eni ntim wani nso no oya dan ya sa papa no na ya fa no se omra meye presiding elder eni nta wo so mo wani so no oya dan ya sa maame no ya yi ni so omra meye dickness eni nta wo so mo wani so no ya yi ni so omra meye makuo panyini e wo so mo wani so no so mo wani so ade a e ba be di won nsam a eno na Bible wa kire se eyenyame sompa. And until you put God first, you will be content with the things you have, and you will see the glory of God. You will see the hand of God this year. So, enipa bebre ni nso ade a wo mo eno na ama bone adoso no. And into wo ko pebi dia beka ho at all cost, by hook by crook. Ye di jabe tu ni mu ase ne kra wo pefofra ka ho. But the ye ni mu no say abrabo ye boyi etese atwede se o mix it one stare obeti ahwe me say one stare o mix it you will fall down se o furu atwede no ewo nyansa ni nimdie mu no ya ye se utia we su wi a na watia we so na se o ye wadwene se
utia baako so na wobehwiri atra miensa kotia 9 so a wahamu ante a ne yebeka besua. You can never ever cheat nature. Awurade nhyehyeye ne saa ne tie. And into what say na nyamesom pa afi 2022 sa wo pe nyamesom pa eno na migusu ameka ho asem de a kire no obofo no ba ye ne se menka nkire wo anopa yi se nyamesom pa enye se wo gba aduku akotena Sunday mo ho nyamesom pa enye se wo sia wo nua nyankudo bi akoye eno no nye nyamesom pa no eno no nye se wakwa asori dan ni mu na wo nua sha atade na wani bre no nyamesom pa no nkire se obi akwa asori na ya fresa anyumtofo mra onyumtuni ba akobi sori ba bejina abonten bejina amanimu onomu a na munyina huhu na de empa wana sani da bi no nye nyamesom pa ene onipa o mana ni so ade a wowo eno ni nyamesom pa ani ntisira urade na omo a wo ma wani nso ade bi eye wo dia afi mu ansa na obetimi ehunu nyame ani monyam 7 no or say for we brought nothing into this world and it is certain we can carry nothing out. Na yen amfahwe amawiase nanso yen tumi mfahwe emfiri munko abusia ekom kra dew na wunya aduane na wudi a untumi mfa aduane na wummie wanum na wunhwie ni nyina ngum unya abotre na wa go through the process. You go through what? The process. And them ranti ani maba waba ya person ke yakoda sorry ya near the Range Rover mu ya person ke yakoda sorry ya near the Bentley mu ya person ke yakoda sorry ya Rolls Royce nanke ya dem ya person ke yakoda sorry ya na ya wodan ewo East Legon na ya wodan ewo Trasaco na ya wodan ewo all the posh splash places ya person ke yakoda sorry ya nanka overnight ya boss ya person ke yakoda sorry ya overnight nanka ye was subordinate best 1,000 na ye commande omo ye person ke yakoda sorry ya na ye fly honorable ye person ke yakoda sorry ya nanka ware ne ya ware bi anything generation ya bayi ye bibia eye instant etina no na me papa bi di nkomo fanipa also you know what and I'm saying until you tell me and also okay generation we na aba no eye instant and intina ya wo instant noodles fufu anka kane kura no obekọ enwa kodwa banche na wanya abotre de asigya so na okwabrane abegina so no wode na bati ayi nyame aye owi aye twabia manadi no ene yesi da bi ya was simple fufuo bi wo ho eno ani ni ohia ni nsuhie okekagumu akrinkrinkrinkrin edinti sa instantaneous orientation na ye de amaye no eno no ama sesei eye adwene sa abrabo no bibia ye instant. We have become instant products into bibia ye no ye hwe nim senke ye koda sorry ya madam mawani nso de awo bra mawani nso de awo obi ni kunu nete ni kunu tumi yi 10 Ghana cedis man every day obi nso de tumi yi 50 Ghana cedis man every day fa ne de metoto de ho sanse wonimu de ntie o yi 50 Ghana de man yere every day ebetumi anka bisam no won kyerɛw Mamenka this story in China fame sorry so na sports emra awarefo mienu oba baako bema baako oba baako bema baako ene wo mote na tia wo mote no omo mienu nyina wo ka omo de nyame ya adom omo mienu nyina wo ka enti awarefo baako no omo de wo ka no ekọ baabi omo kọ no omo beduru fie a bema ni si na waba bibie oba no na oba na si fam enti se ekoso no na warefo baako no so oba no ahunu ne ya na oba ne okunu baako no omoye omukọ bibia no beduru fie a be ma ne si firi ne kaa mu na wabibie oba no na oba na si fam ena ma mi sha asese wo de ye ni kunu yakoba o si fam no miama bie ne mekọ na miama bie ne mekọ on hwe de asomasi ne yere wo moye omukọ ba bia on si fam no aba bebie no
am ko baby on esi for baby no enti da baako ena maami ye na adwene se obekwa kubisam edie enti omo ko baby aba papa ne bebie no no asifam to obisa no se me nua ba mo dia mo di do pa o mo ko baby wukunu ne bebie o gate no asifam ena maami ne beka chense hwe edie be edo si oban mi kunu car gate no baby memete no enye papa onu nenim kwan ofa so a oso na de mu kokwa no anu abie eni nti ne yebeduru bia onu oba no be sa exercise no na me masi fom boko ne me kom baabi nti se wuhunu bibi sa anya se sabio e odo bi na aba ne car ne gate ne nya papa onu na we experience ya di bie nti ne yebeduru bia no de na experience no de abebie afa maami ne gina hono mo ananum atoi o de o tira yeye o car no bua bie ya no asiwa de no ko enti abraba obo no nya owo bia mo ani nso o mo ani so ade awo a eno ni Nyankopɔn di bi beka ho de ma wo 2022 maka to se nhira wom eno me nso wom na se wo benya emu bia no egina wo awo so Awurade nka wo ho na do mo nya kese emfa ma wo sports up next yekoba ye to aso na Kristo fu kra da so twen Jesus o bet no abam yes Jesus kra be sin aba o bet no abam ibusisi a bet ze djuma bia like this is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Anopa ye cheche amuni amuni akwaba family Ahenkan 93.3 so say anopa ya gudie mu nsem no ye de eba enso ewo ho edi ameji so eyo brempo njabo pokuare anopa me na maje pena me de 7 ba me de the champion Foster ono so enebo production work no edi ama the champion Kofi Agiri and the champion the sports kwabra jenim nyame ade ma wiam beti enkan say the fantastic live comment no ye de ba Kofi for roofing sheet se brania mo da no so ma eba no lost pan roofing sheet a face self lock alozin IBL IDD aluminum roofing sheet ni nyano ye bi ho bano na chese enchance ho asasu nyano ye tuntomi o Valles Gatters ni ade no uwura mu akunfi abra ye be boda no so de amount estimate no eye free enchance no so ye ya ne de begu kam de akọ site ho eno so ye news ka bia akunfi for sebra ye ya ne de sika beto duane e de ama carpenter for no na fe omatima ye djuma ne de amount uni sika kra ba na oni ye trase ye hyehyeye na ye de nema ne be ma na otuatwa ne kakra kosita ma boda no so awie akemodan ye wo Liberty akoda na abro sa no so a store number 20 only Mr. Kofi Fore any komo awo 0244749913 0244749913 Kofi Fore roofing sheet say odano ye ne be bosso ema edano enso atima ye kama afa ye hye sana se ne ye free FA Cup eno a standing match ba kutimi kem ewo Old Trafford no Manchester United etimiche Aston Villa ebone kan ba kwa watimi ate Abratefer squad match chese Abratefer chese squad ya McTominay wano di bono eto atem de Manchester United eno wo La Liga outstanding match ba kutimi koso Espanyol eto sa e de fe babobo kono ema game ni bewie no na batimi awuram akwache Espanyol abone kan no ema Espanyol ati kanu bako yenko de Siliano Italian Serie A ni komo eno outstanding match ba kutimi kem time fanu Torino etimi chi time fanu Fiorentina ye boma se Viola ebone kan 9 ema Fiorentina etimi afoball antotem ene nyame aduma matches no sei ene beko uko chese Premier League nima ene Sanante ye boma said the Saint etonsa ena fe Brentford na fe omde ahihye so uko Serie A numa ene Cagliari etonsa ena fe Bologna na fe omso etimi dia bom we matches nyame aduma ne ebetu todwa ewo chese Europa point so a ye de mo sam no ye dia ba yenko ensaketekete na fe yenko anim onum se by of Leverkusen abrate fan Patrick Schick me no kase waka yes e de cha Manchester City so no dachi bia no se general transfer ni bia wono be free by of Leverkusen na for awuram Manchester City no so tima ko sign contract no e de mo adi mu sam no ye de aba yakwa Karim Mustafa Benzema me no kase de Benzema onum se ni goals na o share Elite Valencia onum se Madrid and Valencia share no bueno etimi bought 2 goals they so called Madrid bueno so tima share abo etima share 301 goals and e de ma Madrid bobo kono na brata na baba toso miensa Madrid
omatimi ahye 300 goals abro na bratia wodi kan Cristiano Ronaldo or 450 goals no abrate no or the 438 matches in the team share 450 goals abratia or tosumi no Fredo Di Stefani one also team share 396 goals and abrate fan Fredo Di Stefani so team share on also bought 308 games and the man Madrid it abrate fan Kalu Mustafa Benzema so be play tosumi so Madrid on also team bought 300 more goals ya man Madrid ya di Musa Kakano ya di amount of pay na eguso Madrid na ye ni komodie me no ka say the Madrid abratia ya fan Galbe wo na transfer edi komo akache Galbe se nyame adoma June transfer ni bia enya de Madrid ene Galbe betima to aso abodwuma bi te say the Galbe wono so ajatom eti nyame adoma June transfer ni bia pe ana say team bia awo Ghana ha ni wiase ni ano wo betima akwa abratia fan Galbe ho na so betima akwa sign edi musam no ye de aba Ansu Fati me no ka say ne ho atono nyame adoma ochina chese Spanish Super Cup no ayeto dwa wo Saudi Arabia no abratia fan Ansu Fati e betima che game na say Edema FC Barca yadi Musa Kakano yadi aba Eric Garcia Barca defender boy no so eko praye na me no kase se na watwisa enum abrate fa na Eric Garcia etimi sia kan fa matime fa Barca eno so come free Barca obedi Musa no yadi aba Antoine Griezmann esi academy Los Blancos Atletico Madrid wono so adi ajatom se nya de obedanani eda che Barca biem oso beto aso esi kan eda Atletico Madrid yadi Musa yadi aba umse boy no okobo loan eda Atletico Madrid so boy ni se enya do sambe ko na nchibium obetrem na Atletico Madrid no so sia kan ena Thiago Simone ne mana tene di Musa no yadi aba Paris Saint-Germain coach openia ya fa Mauricio Pochettino say yankan che Sergio Ramos be obi ano pay so no e ba the defenders e ba the central defense na wono no toso miensa we ya brate fa Marquinhos na ya brate fa Kimpembe asa na wa ba brate fa Sergio Ramos ene ne come free openia ya fa Mauricio Pochettino oba di Musa no yadi aba nyame adama Saturday Bayern Munich ene FC Cologne ene bo no openia fa HS Julian Legesman say yankan tudwa say mrate weni ano omwatimi atom abate fa Kingsley Coman ni watimi atono after brate fan chese quality Torisu wano so ni huatimi atono after brate fan Omar Richard ni huatimi atono and after Manuel Neuer on huatimi atono timi ka say the place win ano eso timi join squad na nyame aduma weekend one minute team fan FC Cologne na brate fan Daniel Pamecano enya dia ni huatimi atona ono so stone ano watimi test COVID-19 positive ono so weekend otimi sia kan fan Bayern yadi Musa Kakano yadi aba Napoli captain Lorenzo Insigne mi ka say the ogram e wo Major League Soccer no no so timi akosan e da Toronto FC eno come Friday bedi Musa no yadi aba Nova Djokovic mi no ka say the win case no e de tia Australia ban no eti mi no ka say the Australia Open na e be koso no abrate for Nova Djokovic e so betima botanist ni be e de ama ni tima ye fan Serbia eno se come for bedi Musa no yadi aba enso ho yama Afcon na ye medi komo kakra na Afcon no de onu se Afcon no nyame adama knife no ene hya se o Cameroon na mi no ka say se akonfo tiesim ama Algeria for Central for Algeria ondo mani chemo Cameroon no yesi akronfo enso etimi kotosho so akojom niam nia edf from ho na Samuel Eto'o ugura mo Cameroon ma ona ye FA president no edi sembia tudwa se opogela force HS Central ni acho se de si ye no amon fenchom na Cameroon de na sane ma no na HS esisi ho na ono Samuel Eto'o no odi na nususu a wo se man fofo ni bi na ba ye no obi enetimi akodi sansemo no edi a kire HS Algeria force Central na ye di mo sam no ye di aba enma Africa Cup of Nations no say na group B no ekwa Senegal etimeche Zimbabwe ebone kan ba kwa watimi ati Sadio Mane na the penalty shede ma Senegal me no kase Senegal etimeje 3 points no e kwa Guinea enso etimeche Malawi ebone kan ba kwa watimi ati table no say na tie Guinea awa 3 points Senegal awa 3 afi Malawi NB na Zimbabwe na team go no eto atem edima Morocco amno kase Ghana ya timi ati Sanso na Comoros enso trauma Gabon ebone kan ba kwa Comoros etimi ati table no say na tie Gabon awa 3 points Morocco awa 3 points Comoros enso adamiensa onibi na Ghana ya ne awe yenso yenibi ha yadi mo samano yadi aba nyame adoma ne say ene be ko group E Algeria defending champions to sa na first Sierra Leone na fe the Ahenkan so na fe group D Nigeria heavyweight contest by 4 p.m. omni the Pharaohs of Egypt and the side game no the Eshisha so na fe Sudan enso atonsa na fe Guinea Bissau na fe omoso etimi edia boom we na matches a ebetodwa Afcon na sia yadi mo sel kakano yadi aba yenko
and no big game no e wo Jawundi Cameroon ni komo the Blasters of Ghana coach Milovan ohia mlate starting game no e de ma the Blasters are saying that here Abratia ye fan HS Joseph Walacott starting game no and the Yadom Baba Rahman Daniel Amate Abratia fan Thomas Tepate Abratia fan Alexander Joku Baba Idrisu Kamel Di Sulemana Jordan Ayu Andre Ayu and afi Joseph Pinto and the starting game no e de ma the Blasters of Ghana na so game ni barrier no na Morocco for etimatch Ghana abone kan ba kwa ya etimatch na nyame de fiada na Ghana ya ne Gabon game no e ba so 7 pm na sa game no e ba so ya de musam no ya de aba na no na ya ni coach Milovan e di komole say coach after the game na kasa no wan kasa uhum na tene sen ye te sema coach Milovan e de to yanim. It was a tough match. We were expecting tough match. Morocco is one of the best teams in Africa, so it was opening match of the competition. Mislim da su oni bili malo srećniji, da su pobedili utakmicu, mislim imali tu neke šanse koje su bile baš dobre, nismo uspeli da damo gol i kad sam mislio da je sve gotovo, neshvatljivo je kako smo primili gol. We didn't use our chances today, and I think Morocco team was a little bit luckier in the end. When we were expecting that the game is coming to a close, you know, this happens, so ništa, čestitam Maroku, ima dve utakmice, zadovoljan sam sa igračima, zadovoljan sam sa igrom, imamo dve utakmice tako da gledamo da prođemo grupu. And I want to congratulate to the Morocco team for the victory, and I want to congratulate to my boys for fighting so hard. Still we have two additional matches in the group, so we have to concentrate on these matches now so we can progress from the group stage to the next stage. Na say when he say my coach Milovan adi tudwa o si game dey na tough o wi no so sa bom Morocco team na ba so say Morocco so no mu team no na bad and ni say ma the same gentleman coach Milovan adi tudwa adi mu say no ye dia bo so kwa bo no ho adi atwe Gabon nyame adi me fiada na kwan bia so o metima achi Gabon na from akwachi Comoros na Ghana ye team qualify adi ani akire mu e wo Racing stage na adi mu say no ye dia ba fe yama club issues na ni komo ene na MTN FA Cup no round of 32 no draw no e ba so na nya sem keto onim say ye wo Eastern region na Kotoko Royals mo eno huyan esa se Kotoku etima qualify e de awuram e wo just a round of 32 no na team sa Kotoku eno mo ene Kotoku betimi ahia no say enete House of Folk ene Kotoku betimi ahia House of Folk Dreams FC afi Nania Golden Case afi Red Atletico Lagos City Vision FC Akachi All Stars and Akpando Heart of Lions ene team amino kase de ne emu bako ena Kotoku betimi ahia no na amino kase de draw no 11 pm na just a draw no eso team start up ene fan Wasanata MTN FA Cup chairman ene de sasem na tudwa di musam kaka no ye de amamo enso ewo ho na Ahmed Musa uwura mu na yese tima ye fa Nigeria o mu team no de wura AFCON na wo si we ebe ne last AFCON na opo e de ama Nigeria national team te kwambia so ese so mu team so LFT trophy no no mo e de kwanu so ye nkoma Ahmed Musa de tudwa ye de musam no ye de aba ye kwa House of Folk na ye ni nkoma kakra ye ni kakwa Asante Kotoko me no kasera Asante Kotoko enu na ne akon te se na ne amponsa etimi confirm se mrante menu pe e na fiewe on be sign on abrote for Justice Blade won so many na wie na latest player Kotoko epano e ye Krodu Yadoma me no kasere Kotoko esi House of Folk echi a enkomotwetwe no etimi adu echi ye se Prosper Nate Ogum e na frɛ boy ne se me no ye twuma wafa oba ekwambia so oni Ganiu e na abebo Central Defense no e da ma Asante Kotoko se boy no na dwuma ye ne na ye se wo twuso House of Folk ana so twuso Asante Kotoko no e so ne koma afi Krodu Yadoma oba ye de mo sam no ye de aba Kwame Baya Asante Kotoko goalkeeper ye so aka champion for so no wahwa enya do betimi achi bi Razaka Beluwa edem eseka Razaka Beluwa ni hono eseka no Kwame Ban ene dem na so da bi ya de post no akoma Dalad Ibrahim waka champion for so ntimi ni Kotoko ento so bio eti nyame adoma transfer ni bi pre omunyan no no so free bobo konom ekoba bi foforo so akoma free Kwame Ban ho ba ya de mo sam no ya de aba King Faisal fracture letter koma Kotoko say Emmanuel Keke ene abrate first mo sapu tela no se Kotoko for enyu so dia omo fama King Faisal se Kotoko ene ni abrate ya fani Ibrahim Osman ene abrate fani Emmanuel Sakwade e de ama King Faisal omo so King Faisal for Sancho Kobiem say Emmanuel Keke ene abrate fani Solomon Safutela no se Kotoko pedia omo fama King Faisal no mo so etimi enyu so a ye de mo sam no ye de aba eso ho Asante Kotoko player of the month of December and 24 quarters no omo se abrate fani Franklin Bella
ena ye fa sa boss body no ye fa man me no ka say the 2000 Ghana cedis ena circle 001 omo US patemo womo no mu yi tese kotoko player of the month no womo no mu yi empanifo kwatras no omo say Franklin Bella free Cameroon no wono na me no ka say the player of the month of December no enkoma na 2000 Ghana cedis ena empanifo ediama no enwa Nasco for etimi kwa the Blasters of Ghana fatwe komom 10,000 Ghana cedis na je say anase 10,000 Ghana cedis ena mu yi koma the Blasters of Ghana so monye na afi omo timi chi Morocco na so sika weni akoye no enema ankoye ema me no ka say Morocco etimi chi Ghana ebo no masola chima asante kotoko defender no ni ho atima to no nyame adoma weekend omni brekum Chelsea no wono so be back ababisia kan e amatima ye from ye tima ye from asante kotoboboko no Ahenkan san eso ya sema no pay the comment no ye de ensam no edibai na Ahenkan san on se nyame adoma King of Grace edi dwumadie bi e be hyehye so na ye 16th ye January a ekosi 30th January and omo de sa dwumadie e ba so ye 14 days Chelsea prime fasting and na Chelsea e ba so fa ho hyem ne betimi aboa masa ko bompae enye ema ho da bia sesofo na emo pae ma wo so ko na ko wen na ko bompae ni bi na wo bompae na misenya kopon e betima ye obisade e dia ma eti nyame adoma kwasiada na dwumadie no e hyase na fe ye wie 30th na nyame adoma 28 December January no e all night pa na e ba so fa ho hyem na so ko wen bi na fe 30th no odadidi etimi aba so enkofo bebre anase pastors bebre anase asofo bebre na yato sa adia from na sofo pani dwumadie yesini na so e Reverend Ahenkan sa obabi mi akasa madamfo eda kofia mwako makase de ho Ghana open crofo mu ni Bible nu ma utimi nyi eda kofia mwako efrim ono so ba ede champion omo ba to follow there also adom was said no batonuma ema Yesu Kristo akasa ono so ebabi obapa womunya ebabi na person ne papa Reverend Ahenkan say di komo na fe uji chechire mu a 0245979311 0245979311 ya so nyame aduma awia sanshine na fa fantastic like comment no ya fa media meje so your brempo pokwale what first and castle so bopu da shedwuma no e de ba the champion kwabere jenim and after the champion chese AG womo ene bobi bia ama no pedi sam no esie sabre so na da show no so etimi ato aso Enkasa Fabrics. Hey, Enkasa. When your friend Achia Lopa Papa now say Enkasa Fabrics. Difference in so quality ni great. In fact, a bad materials a pie the pam tadie bia. Your one-stop shop. Enkasa Fabrics. Enye we she unia sembia o. Enti sa we fashion designer. Na upam suit, wedding gown, kaftan, ladies dress, and now occasion bia antadia. Na unim Enkasa Fabrics dia. Enye na we ya a cake. Eba Italian wool, Massimo, Italian cashmere, dustmark, brocage, any other quality fabrics. Enwani Enkasa. So wo pesa wo pam na etija, eyefe, efataw, na eji wa ho ofe dia. Enwani Enkasa Fabrics. Our shop number C403, Makola Shopping Mall, opposite Ghana Law School. Follow your Instagram and Facebook at Enkasa Fabrics. Enkasa Anafre 0242 876780 and 0243 422591. Enkasa Fabrics. Enkasa. Arise, gather youth for your cause.
Baba, Yankopon, Islam, Papa, Yankopon, Saudi, and Kaimpo, Nippon, and James, or dear Juma, we Bahan, Pacon, Gitum, Yankopon, any pan. Baba, no to can Mamma and Papa, when Yankopon count, you know, the count, woman, the Yatro. Boba, Emma, who pharmacy, and they met me because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Obinya wayo obide sosino wodipo obinya wayo obide sosino wodipo shobinya wayo obide sosino wodi obinya wayo obide sosino wodipo no rushing. What's a minute to then? At 2 minutes, there will go chill. Now we're in for one listen. Money no so anchor then. Integrate Jawa Buko. Roman father so I then. I will buy some girl. One woman is so anchor then. Why be my head in the bed? More the prison so on ye then. Nakadash menin palia, and you win me. Baby, baby, the duty. Nada when I'm here, so feel so be now. Why? Be the so no deep. It's a word to done. What will be no need on the inside? Obisu want to move, so they be all than a yamia safe. It's a 1 power, dinner, be mother much so I had then. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Radio Papa. Thank you. So yesterday was your birthday, belated birthday going out to you, Irabna. Andra, mi refi afacha me. Enti Irabna ono osofo Bediako ne ba a utwatwo kechiri na Andra, your birthday, belated birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. Nyanko pomo akoma swadi nyina emrem. And as you are such brilliant girl, so you shall be and you will continue to be. Obe excel our class every day. So what you say? Thank you. Yeah, the Bonkra time was sorry to edge media so me patch obet me joining via WhatsApp ni Facebook, YouTube ni nyina ya Ahenkan 93.3 FM. For adwen chene fabra na yenkenkan emfa ema wo empanifo mama chia no pay mumpo mboko. Boko nso nyame adom me hoye pa. Okay, inti mo fe na ntim na the Bonkra time was so na aba no. Anapa no so about per minute aduonu mienu adehimama yemamu na chimama kwa babiem de ba Ahenkan 93.3 FM so yatenase ayensemo draba fankra tawdum de Bonkra newspaper ene ebe obo so ni tini na poso edi amawo anopa yi na yabo ye onfiri kudwa pa newsroom sesie yati akuafra kuma studio ene ebe kenkan krata yi amawo na dem de chase ni Economic Times we sikasem anam de chase ene se Ghana yesi da yedi ebenya woden pa de ntia wo mo kasa ne se yesi Bank of Ghana BOG fo wo mo abbo wo mo se wo mo be bodon komi on be rewrem on be woso nyamama baba nyamam de ekoso potin ewo enyama odobi mu na wo mo atwa sika bi atoa no se $450 million wo mo be bodrem aye ocean bi wom na so mba woso nyama bi abodonko me bi wom na Adwuma Ghana esidi no atwime gyan na so eno no e ya fini na eno machemu nan eno moyimu baako e de ba be di sa adwuma wi enwon sem kratei e di aba sanso ana wo mu kirema akatua bosumi akatua ye ba batum e di ama aban adwumafo na yese ye ba batum a wo mu chichemu enson na no na yase aban adwumafo so wo madwa pa senti se ya adwuma fin hye bebre na obatu esika ma
7%. Ohamunji jemunso de. Send ye pure takran you to and a pure 50 pesos. Ebe hadwin. Ya say abedme for na dwa papa. Say increment neba no isa. Economic Times. No. The new crusading guide the Obokrata na mede toaso no na krata fe to so du yara wosama watch say Maranatha TV Reverend Francis Afote Odai wono eda no on watch say TV station eja tomu a rehosem kese pa na enchemu ase yanso police officer bi na de say ene buofu a wa petition IGP a watch say ode na ni ye kura won some the new crusading guide the workrata no emo na hakata fa to so me ansane dunu so wo mo dia todwa wo mo chasa ban no e de sika 1.10 billion Ghana cedis e de ahye agric mu a wo mo chasa no e de adwuma bebre na beba agric sector no emo no won some the new crusading guide the workrata no na the new crusading guide corona samso de aba watch say we ye George anda ena kasa wose ye nyina ye mbom na sem card registration ye nyina ye nko register bi se na be ya bibia so ebetimi akọ enkan the new crusading guide the Obokrata no the find that the Obokrata na resmawa mde toaso enka na na etwagu rado zo ewo ye the Obokrata odo na na se ye internet ne so titu ni YouTube nti search Ahenkan 93.3 FM na fa comment to ye kinka na announce woni edi akiri medasi the finder the Obokrata say wabama ne jema afi nya duonu ba kwa afi atwam ye se kwa brane de kan nam no bo ben pi eno a offense se binam na kani mu anu wagina no wayi ne ba magina kwa ho na mema dia nso dia otwene tiana na ase no otumi gwa de fa kan ntokuem na wayo agu wono mo eno ya chiwa a offense ebc 2021 anase benkum no benimfa a offense say ya bakrom ye kwakọ yifuna akosie no epunu nawu na ya temu funa tukam na enkrofo gu ebiti etiotontokuem na ye de pe ya chiwa a offense ene nyama odo bebre akwa so offense bebre no ena Ghana police for the ababatu dwa say offense sesisi wa kwan so ewo 2021 aye checheche sankrofo no ya gigi obia sika no wo mkeka bom no sika omunya free akwan so emra tongo aho aye 2.6 million Ghana cedis 2.6 million Ghana cedis ena police for the ababatu dwa ewo the finder the Obokrata mu anopei sanso ena suafo a wo mu ko school foforo patch wo mu pa University Teachers Association of Ghana UTAG for Chelsea wo mu strike no kebeya wo mu ntwaso na omumechira de wo mu sro mu pa wo mu sra papa otumfo tantuma hene ade atonsan dwofo ni nanim se yadwuma ye yema yaninko oman no ho ma yenkodi obiachi ne yema yaninko oman no ho ne yenhwem wo mo man yensi ma ne ngina pintin tisaka pintin otumfo de adesede we atuzam dwofo nim ewo the finder the Obokrata mu ene anopei sanso ana krata echiremu a yesi UTAG for strike no ena owura bi da babato krata mu anopei bo amane se ade UTAG for ye no entwa yi asisie wom ode atodwa ewo katafa toso mienu the finder the Obokrata the daily statement the Obokrata na mede toaso na abeto dwasa kan sen kokko board for ene won mani abredi wo mo na sifo papa de ntia wo mo tese wato ene akwada no ebu akura watimitim eto no 12,000 Ghana cedis akwada no ya pa no ana wa ya ntoma ne ya to no ya de no koye de yede ni koye adwuma cruise adwuma koye koko etene wo beso koko na akwada ne yede koko bag ana bag fa yede ayire na ne kwachi atata na ayire oja akwada no yede pano beni obi tumi ko fa obi ba a oni hwefo de ne koni krom ko yadwuma ma
o chen fru ponko ana wo mu nko school nso wo to mo sade a ende ne wo chen akoa so ni go school na so de o ano afa mpinifo ano maje uko ya du akwa jedwuma sa uko ye koko na koko no hwe koko bokre da sena ne so a ya tam yire nkwada ne sa na no mo kwanti kanka no mema no esa no mema no unyi na wo mfie no be se 12 years de kwa no wa yeyere no e pampe na obo ne wa beti na ye dendende na onati no aya bare sabe ze ayi tremaster etino ana na akoko board de wo mo na asifo me se wo sese de wo mo ade o mo hye sa adwumade no nyina anum no wo ma chie bia sese no wo mo hwese nkwada wo mo de o mo koye koko adwuma wo nkurase ne ade no eso ebetwa wo man mo sanse enu nguase papa ema amagana eno ye da kafo mba ko mo sa so de nkwada ye koko adwuma enya hwe na tumfo se tutu afutu de akoma sentrofo enyina ye kan biese ye ntwen sentrofo bi num so ha adwan manyo semi wo mu de ho be folifoli mu a na ne sika wo mu je sho moto mu na wo chese ye hwe mu nya adwuma no na ye mfa mbo wo man Ghana sense ya no ya yasin ye yesi ye de ama wo man Ghana nti ye hwe mu na ye nya adwuma na wonsem o the daily statement the bokrata mi sama wodo na ya bobbo so ewo mu na Maslock CEO Abibata so ewo harum se na Maslock wo bo besia edwadefo ma ne ade wo no ebo mbesi atem da adwa isi yi wo mo na bebo obesia de ma wo mo se wo mo nye ne jantos ne moko ne ade kakranka wo mo ntona won sam ebeye pinso obesia bo no mo na wo chese eji attorney general ede na no ato ensem no emo the daily statement de obokrata eno no daily graphic de obokrata na mde to aso otumfo asem wasaka we de osinkabom ensantwofo yenhwe na nkabom enyina pan wo man mu na krata kro ya agba mane ofom yanum se daily graphic se ane ade abe yansanye safa ko na ya register ni biem re-registration no ane ya twon foni aba na foni wei aye tudu MTN fon kra bete wo tudu edom eja wadwo echi otwe huhui echi mo na mobre trihui kane no echi sa trihui no owo mo dopso pa na se nipa na aboma se bim wo ma follow so obia person re-registration because obi sem de ode ye no ye twama ebe ha no ti ama dom agba peso pa o tudu branch MTN fo odanzo kra sansa ya na dom bo peso pa ebi kutimi ko da bebe amachin na wo de bia betwem bia na dom gon mo bebre amo branches ni mienu na they all is crossing on mo ne de wo ofi FM je on mo oh enti re-registration on sem na mo de tudu de aba betuja krate mo no pay school for so pay you tag for che say aban de wo so de ma you tag for fam mo no mo mechra de na one hour education e de wakoma so daily graphic no na mede de anko de obokrata na mede to so ne 2020 na watrese next Ghana one ma milo chance modie milo no papa no ene niam ahodo na one mo ye niam bebre next fo no kro ya na ye magi ye eduye enkwan yi one man na ye milk I did milk ne carnation milk ne ade one ya na ye sa niam no niam ahodo na wo mo ye na wo mo chese FDA ede aba monte so wo mo chese wo mo niam ni bebre na asese na milk ba kwa ye tu wa hanum se wohwem a ase nkuro enkwada wo makobo nkuro ohun de chance ni maye ya kwada no wo mo bo nkuro asa na se de chance no wo chenche wo mo de si jaso a se de ye no sa na milk chance no aye no wo mo chese enye enti no wono mo niam ahodo ne bebre na wodwa so no wono mo ayi efiri ho no ma wo mo guso a eye hwehwem na krata isa so de ababiom a wo mo chese eye first sky boss for na wode to aban nanim se won hwe na dialysis ahodo treatment no national health insurance scheme no wono mo enfan hye se ebu ho no ma wobinya fluid ni ade na ne kidney no ejai se eye adwuma na no so won betimi aboa na nipa na timi enya nkwa no wo emfa enhyehyem se ne be ya national health insurance na obi kura obetimi de ahwe na pomodin ewo enema ahodo no emu de anko de obokrata eno no ye de si
Okay, more register more SIM cards and one. Why or dear? Aka Vodafone. Aka Vodafone, but maybe crowd here. That no konom network na rough kakra. Vodafone no ntime sanko. Vodafone network office. And almost one network network no rough ntine tisi ye ko ba. Asemo. Ti ye ko e ba me ma biem. Nti ya SIM cards na nkasa no ano. Ye mu bi de on be block ye de. Ya na ya ebukwa. Wo mo amusi ye be register SIM card. Nipa ne ba amusi network nya adwuma. Mo sukura na mo ye network no ho adwuma. Said they are taking Ghanaians for granted. You know what? Ministry na omo no ye in charge of Sani Mane. Empanimfo wa Ghana mu Ghana fo. Empanimfo wa Ghana mu Ghana fo to the extent say Ministry of Communication, you only one say ye issue. Krata dia babontin. This is directive for a person ye adwuma. That is all. Kwan ye be fa so e be implement no mfa omo ho. E de be on man e na se ye keka how many years? 65 ne ye keka ko yi. Ye ko to aba ye san lie. Ye ko baby so ye san lie. Ensuo kura to da bi na pipe ye ko bu aye san lie. Wo yare no. Ye faka ye san lie. O yare a wo san lie. Same re-registration so ye san lie. Ministry of Communication wo ho. National Communication Authority, they are not seeking for the interest of Ghanaians. Ministry of Communication, policy makers. This policy we diaba. Policy implementers. National Communication Authority. And a telco siya. Was somebody and she said, Ubia de ope. When say MTN for broadband, any other data charges, tutum. What to say? Party ni bi e kan wasem. Why? What to say MPP for e wa ba mu yo kan wasem. Bianca ho hwe. Che say odwene niam ni bi wa wonte ase. Na me omo issue letter ni ba out na mjinsa agro bi no mudi. Ampalampalama to date. Omatum Ministry of Communication yente hwe so omo kasa de afa ho. National Communication Authority omo yente hwe. CAE Civil Society Organizations say what Ghana ha. Media houses say what Ghana ha. Empanimfo a ye say ye to bibi mu no ma sorry e-levy ba ye wa hunu crofo sorry ye ya no cry no ye ana omu nim because of say bebre na use broadband nti no mu nim say MTN for atutum na broadband charges you abeto so how can you increase something 50%? And the regulator, the policy implementer, the policy makers, they are all there watching it. They are not saying anything. Same re-registration so lie man we and also lie mo so kura na kasa adwuma de be koso no mo wo chese agent for ne ade mo makwanya no so timi bi na pan be so amachi akosia time wa Ministry of Communication no de letter de ba say ye be same re-registration no ye free bibi feasibility studies, seminalization exercise and a whole lot. And when some sorry on my pepe near Yatroaba, ye perceive SIM re-registration. Man taking into consideration a quite on the first one best as SIM re-registration. No? And the checks, or check any power use SIM cards. Any power use SIM cards were Ghana ha is close to 20-something million. Ebrumpo, any power use SIM cards were Ghana. Yes, yeah, quite to a background. Young population recently almost by saying 30.8. 30.8. Nenipa I use SIM card because SIM card will be almost use double. So the last time I made me check a cry there, any pom use SIM cards or Ghana had and SIM cards in Kwa a war in circulation bears 40 million. SIM cards are a war circulation. I tell you, 40 million. It is our 40 million. Yeah, I must say, re-registration for money na. Not centers ye di register no a whole Brim Central Municipal Assembly ope baby abe register and one is just over aha or that ufri aseni a just over that na Brim Central bill now at Masa district MTN office ho aseni na meka asani man so ebi ni ho nto we bo MTN office ho infa at Masa district dabi obi ankasa ye wa bie na ebi ni ho dabi at Masa MTN office bibi ni e be ka cho se broda back up for board Paudi or down, Edubia so down, Etras or down, Brim South, Adenchensu or down, Kujokumi or down, Ufukrum or down, Edinkrum or down, but just some Potamian said now or down. Just imagine, and penny for pressure
post office baby abeko bi ni ho baby abeko bi wo ho post office minim sa sene man so mu obi a atom de obi wa ha esiwo eti adentina because even abatwa ye kwakoto no jemensa omo issue a friend is saying pulling sentence nkwa ye de to aba almost 33,000 plus pulling sentence ye de to aba no ena enipa omo use ena make to say me check ye no data ne say sim cards nkwa is in circulation enipa use e be 40 million. It is a 40 million any pay nyina about there. Yes, you find say obi ho how use 5. Obi ho how use 3, 4, need 2. Good. But then ya who divide it. You find say any pa 20 million and omu use e bia find say double na amana ba 40 million kra no. Any pa 20 million. A omu ba be omu nyina be converge. No ma ye sim re-registration. Na mpanifo die mu ane letter amwatro dia beto abonten say be sim re-registration, that is all. Man chere modalities ya wo ho man ka hwe an chere telcos yi and a telcos nso so omo di Ghana form paboro because impanimfo no kra na wo so omo ka bi man no mu ayen obi a relax hwe say omo ato wo mo data mu 50% be pim ne Ministry of Communication kan hwe National Communication Authority kan hwe omo ye in charge obi an kan hwe and omo hwe telcos no omo ye de omo pe because some of them are foreigners. Or a Ghana ni company the anka munyina ma sorry de tia. Enti mpanimfo na eno mo te Ghana ha no mo nwene ye ho. E ka me nko a. Anka so mama deadline. No man. Me ombetumu. E ka me nko anka obi anko. Ene e ko ombetu. Deadline di duro mo ntwa obi asim. Ebedu ombesa atwa akwan mu de hwe. Se wa ha. Deadline be ombesa atwa akwan mu se. Ye de dase ya kan. Je dia ebi mu ye de boa ne se omukọ villages no. Omo register ma free but ono ankasa ko village na obeteki bibi kaka. That is how the thing supposed to be. Omo employ nkrofo. We edwumakuo bi ane aba. Omo employ nkrofo. Omo say ye de try ye de kenye. It's one hwe ya you look at comfortability no. Wo no. Na you don't speak for your people but we be say won say wona na no so we kura ase. O use phone. Unyana mo mo so we kura se o mo use phone na ya wo frɛ wo mo bisa say da ho te sen man ho te sen no wadwen wo mo ho because all there they will come to you and register into no obetena ha ma won kasa and that is what some media houses need be here because bibia ni ane akom ho Ghana card ne kra ye kom ho ne ko register ye na ka wo so ko di queue ni mu bi e wa wonu se ne a heat wo mu a anka obetena microphone na tia you speak for your people enti yesram panimfo no they should develop a strategy be they will be able to reach out to all these people. For temporary work at least every month they will get something. Register but senka ye nyina adwe be ko bankrom ye se register ebre ne so ane mo pe bia monye se yete ha se mo de ye na ye business no ye be kwa be fa so mo de ye na ye business no telco si ntumi me kan kire se ebre ne so a na se wan ko register mo be tumu a omo so they will never lose, they will also lose omo nyampo they will lose entini ye be sere mpanimfo no enya brofo no ade bia na matwro no ye so yakenkan ma mo no eno akekewu eno no nya mamuo e kasa mamuo ne dia nkakua don kokora betimi abubi kokko se dem mo obi ntro brofo ma na fa beto abonten without you sitting down thinking, doing any exercise, bringing any idea beboa ma enkrofo ho be han wo mo call MTN office ko hwe na no me call Vodafone office lie wo ho ano kroma sam mo ho time bi ebre ne so mo se yapon ntino edipa na wo nyina wo so mo kofie nkra de edru on mo se o yi network ne euro from afre office nso still omonye intelligence mo amoye network mo network insanye papa insanye adwuma. God have mercy on us. Mami na masine ja yento aso a. All right, inti ebusuafo ni afi obetimi so share with us your experience so far. Se wakọ sim re-registration ni bia say na feeling it here okoye no na say na etie obetimi share with us fafa normal SMS no 0594
841 044 0594 841 044. Mami ready some messages aba ewo eye Facebook. We see a friend Dr. Baba Zamo or say your friend Master Planner Junior Kintampo and a odi free eba Ghana Cocoa Board. Omo aya dear pa masa yanka Ghana Cocoa Board ho asem ha. Yanka omo ho asem ha teacher kujo tepanyine susu so de aba o politics na we yanka ho ene a no pay. King K say or share live all the way from Takoradi. King K nyame onshira wo papa Takoradi for our radio station Sibebre. But choosing us to be with us, no nyame onshira wo oma wakoma so ade emremu emfa emame 45 minutes into 7 live on Ahenkan 93.3 FM. Enuti baby ya duro no se na medical ka kire mo no. I will walk you through some of the issues that ekoso ewo Ghana ha. Very interesting issues. Makachonzo say yebeye a bit of preview 2022 political preview no saying ena enyema ebesiako enra ne ehye yema wuhunu say NPP4 at the one more timetable at the abamonten so omo outline kwan yo befa so a omo beto omo internal elections no enyina eninti omo kire say bosumi ya yewom ya January 20th omo beto eye branch elections no omo crowd omo friend no polling stations into polling station elections no omo beto ni nyina but mami fa wonko MPP omo asetena ni mu kakra say MPP4 so far I would say so good omo ya de eba no party restructuring eba no party say yemfa party mra enye adwuma yemfa party constitution no nya adwuma. In fact, MPP, one more idea pa. That is why Omo make sure so Omo organize Omo conferences, from constituency to the region through to the national. Now, Omo could do national, no, and crofobia the proposals the buyer. Proposals ni nyina no we batwi mu a adwenkyerɛ ne nsusuya ahodo bebre no aba ya Omo kyerɛ sɛ kwan Omo nam so a Omo de Omo party ne mra ya adwuma no. Baby yensesa no baby nso mema yensesa no na eno ena na kan krofo hwe animu se omo be ye ho adwuma nsa na omo ahyase de emra foforo bi de ya adwuma but se de me ka kire wa no pa no NPP mpanimfo agbo akire de ama wo council of elders a wo ena omo de kwa adwendwen mu so that they come out with a lasting solution the amasa and someone omo raise ye no enyina. Inti as we speak, ubora MPP mu a elections a omo beye no eye makomako be se insia. They have very big elections before the 2024 general elections, and inti it will begin with one more polling station elections, polling station elections ni nyame adoma e hyase 20th this month. And inti sene endra me ka kire wo no, if you desire to be a member of the NPP, not just a member but an active member, ubehodi positioner, you have from now till 20th January. So better to Niema, Obekofa forms in your manima be break. And Ryan, Deputy General Secretary, Edema and is MPP, at Komo, Nana Ubribwahin. Emma also so share with us the opinion or just say, and go for the proposals the Abante Kaonon Quadia, Anka, they should sit down, go through the proposals. Jojo no more hwe kwan yo mefa so a se on be adopt bio some be reject bio and san on more any mover o matimi aye or kire se so me sa it will provide a level playing field e dia ma obia se ne be ya obia o pese obepe to me no yen konko yi no emu na so so me de be adwuma so mo fanya adwuma na maka kire sa no payi metimi aka atisu dua se sa proposals ni nyina this year enya de ebe ya adwuma somewhere 2023 ena omo be consider sa proposals no nyina aniti one thing ana war proposal ni mu omo kire say anka womo ento abamfanyi part no Frank Kurafo emfie mienu ansa na abatwo bre no aso ebinim so kire say da bi because wo hwe MPP womo party nhyehyeye no a se omo wa ban mu a e wo se omo to abadi flag bearer a year before womo general elections because omo party ne mra emma womo to mean say obi a we president in the name of the party automatically
ɛbɛyɛ leader of the party nti sɛ obi ɛyɛ president na ɔwɔ MPP mu a ɔno ɛna ɛbɛyɛ leader of the party na mmom sɛ ɔmo wɔ opposition a even the flag bearer no ɛma mɛyɛ leader of the party ɛyɛ the chairman tiw ɛyɛ the chairman of the party no ɛna ɛbɛyɛ leader but per convention ɛne Ghana sɛne yɛn settings ne teɛ no looking at the hierarchies no ɔmutumi sɛ obi yɛ Frank Akrafoɔ deɛ a though yɛ party no mmra sɛ chairman ɛna ɛbɛyɛ leader nanso sɛ wɔsi yɛ ma ne kwan na ɔno nso so saa obuo ne nidie ne yɛde ma no but ɔmo party no mmra ne deɛ sɛ ɔmo wɔ position a ɛyɛ national chairman ɛna ɛyɛ leader of the party but convention ti na ɔmo ama kwan ama flag bearer no aba bɛyɛ leader of it na ɔmo party mmra ne kyerɛ sɛ 1 clear year ɛna sɛ ɔmo wɔ aban mu a ɛwɔ sɛ ɔmo to aba ɛde yi Frank Akrafoɔ ebinom kyerɛ sɛ daabi ɛwɔ sɛ yɛnyɛ ne 2 years before ɛna yɛbɛyi obi saa yɛtumi ayi no ɛho nsɛm ayɛ bebree ɛho nsɛm no ayɛ bebree nti ɛno nso so ɛyɛ part of ɔmo proposals a ɔmo de akɔ mɛma remfi sɛ ɛyɛ 2022 political preview ɛno ana menu gu so a yɛsua ne kakra no MPP foɔ deɛ ne yɛdi ho agorɔ sisi a yɛwi a ne ate asi NDC foɔ no ɛnso so ɛdie mu nti MPP deɛ as we speak you know they've gone through all the processes baby ɔmaduru sisi a no ɛyɛ elections of a year party officers from the polling station to the national ɛna ɔmo ahyɛ ase ɔmo ɛbɛyɛ ho adwuma and into 20th of this month ɔmo bɛto saa aba no ɔmo wie a no about electoral areas coordinators elections you know MPP for party mremu no they consider 10 polling stations 10 into polling stations you know almost beto about the year executives you know all right but 10 polling stations beyond baba electoral area edema NPP one more party constitution is an 10 polling stations bia omo kabo mu na baba electoral area edi ama wo nti omo bechichemu sa electoral area and when you look at centers here you did to about 2020 no almost 33,000 plus polling centers and you to aba ewo ho 2020 no nti sa 33,000 plus no e was say NPP for eto abadi yi nipa ewo ho nyina and nti tie o yemfa no 33,000 polling centers here did to about 2020 no saa pepepe mpo na tie na omoto so beto aba according to I was so yi members across 33,000 plus polling centers no enyina and into omonto aba ni wie no polling center bia no ombeyi enipa best 5 enipa 5 for ho then they will appoint another people ombeye part of them omu wi no aba constituency no ombeto aba ne dia ma enipa mako be se 5 omu wi no ma appoint be se 10 e dia ka ho omu party mra no eno no nti te se constituency omenya constituency chairman omu benya general secretary wo ho constituency secretary organizer youth organizer normal ba women omu free women say they are considering Nasara coordinator no to be organizer for the Zango community ewo MPP no mu into omu wi then ombesha se no mu yi bi but no kra de eno ne me focus today and then me focus on your womo elections omu eba be no nti from the polling stations omu free polling stations so no omu ba electoral areas no mu wi no omu ba eye constituency no mu wi no omu ba regional no omu wi no omu ba national. So far, enipa omo atwe mu ti say omo consider to become a year contenders and I say contestants for the chairmanship position or MPP mu no. Enipa be se enum na atwe mu ti. Nti ye wo owura ameyaw ekumfi ono waba kane Minister of Education adenanamu ha wadidi dibre na horo bebre no wa MPP mu aban mu wadidi dibre na bi ene yerami akumfi waba watwe ti sanso ena kwabena abankwa yeboa ono no eye current treasurer party no opinion hwesika sem so de ma wo mo
ɔno nso pɛ so ɔte mu bi na ɔba for national chairmanship position no ebi. Mind you say the current crop of leaders are wɔn ɛwɔ chairman hɔ no chairmanship position no omumu bi ani hɔ a ɔrekɔ biom ɛne nti FF Anto wɔso wɔnkɔ maame Talata Asɔbayerɛ ɔso wɔnkɔ ɛna yɛwura Freddy wɔsi Mewu Mama Blay ɔno nso so wɔnkɔ chairman Omari Wadeɛ ɔno na yɛate sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ n'anim nti ɔnkɔ for the third chairmanship ni biom ne mu ɔpɛ sɛ ɔkɔ either for first or second chairman ɛwɔ NPP amanyɔkuo ni nti no chairman persons fuo ni nyinaa no ɛɛkɔ ano nti na ama new crop of people no ɛɛbɔ awura mu nti sese new crop of people a ɛɛbɛ mu no yɛwura Meyawa Kumfi professor wɔno waba saa nso ɛna Steven Asamoah Boateng Sabi ɔno nso so watwe ne ti Kwabena Bankwa Yebo a ɔno nso so watwe ne ti a ɔhwɛ ne mu sɛ ɔmo benya ne mu gidie ɛna the serial contester papa we wabro ɔkɔ papa wakwa I think say all baby me be the fifth time Steven in team and it enipa enan yi ɛna yenya ne ntie so mpɛ so mko na ka ɔmo yɛ num ɛna unfortunately former Greater Accra Regional Minister Owura Ishmael Ashite ɔno nso so yɛte sɛ ɔnka ɔbɛkɔ bi nti nka ɔno nso baayɛ a na ɔma yɛ enum Owura Ishmael Ashite watoa nananom wɔnse do na anu fiada no ayawre nan yɛ ɔma twe ɔmo ti sisi yɛ yi Meyawa Kumfi obi anhyɛ da nim baabi a ogina saa de ɛwɔ mu sɛ onya appointment ɛwɔ mampani Kufu abrɛ so ɛna dodoɔ no anso linke papa no ɛde ne mekyerɛ yɛwura Kufu no dodoɔ no a linke ne sɛ wo Kufu hɔ de a automatically no oba bɛyɛ Alan boy so what you say and untumi nka sɛ Meyawa Kumfi ɛwɔ Alan afa because ɔno mampani Kufu no nso yɛ fine pa yɛmfa ɔno no mfansi nkyɛn Kwabena Bankwa Yebo a ɔno no obi anhyɛ da nhunu baabi a wogina asa de ɔbɔ color blue yellow wi a wogina hɔ green wi a wogina hɔ nti ɔno no obi anhyɛ da nhunu baabi a wogina yɛwura Steven Ntim so dodo no ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ Alan Bora Greater Accra de nyina kokoko obi abatɔkɔ bi a na nyeye wakɔ the fourth time ne ɔba yi ka ho a ɛyɛ the fifth time ebinom a link no to Alan but ɔno ankasa de ɔnto nanum ntuo enka so yɛ Alan anaso yɛ Bawumia afei papa ɔno nso so mo kyerɛ sɛ wa take a very keen lead ɛwɔ NPP chairmanship position ni mu ɛyɛ yɛwura Steven Asamoah Boateng Asabi papa yi ebinom kyerɛ sɛ ɔno de ɔyɛ Bawumia ɔno no saa na ɔmo kan o ɔmo sɛ ɛyɛ the Bawumia foɔ no de no ɛba whether ɛyɛ no deɛ maame Kate Jamfu a ne namu so ɔpɛ so ɔkɔ biom but bɛpem ne yɛnte yɛ sɛ ampa sɛ ɔbɛkɔ anaasɛ wɔnkɔ nti ɛyɛ na no nso so wahyɛ ne nso ɛde amame nti adwenkɛseɛ hɔ no yɛwɔ Justin Kodua lawyer Justin Kodua ɔno no ɔmo frɛ no okumkom ɛyɛ radio amanyɔfo ɔmo frɛ no okumkom ɔno ate asim ɛna Musa Superior ɔno nso so ate asim ɛsɛ ɔbɛkɔ bi ɛna ɛyɛ Bisiu Onuawontɔ Bisiu Onuawontɔ Bisiu sɛ ɔmo kaa no galamsey ho nsɛmsɛm ne ayi ɔno nso so ate asim sɛ onya bi a ɔbɛkɔ ɛna afei ɔpare ansa kane Suhum MP ɔpare ansa ɔno nso so ate asim bi nti yɛwɔ ɔpare ansa yɛwɔ Justin Kodua Wukumkom yɛwɔ Musa Superior ɛna Bisiu ɛna adwenkɛseɛ John Buedu nso so yɛnya ne teɛ sɛ ɔno nso so ɔbɛsan akɔbiom nti these 5 people ɛna yɛtete sɛ general secretary position no ɔmo pɛ sɛ wɔn ɛkɔ bi ɛna national organizer no nso so no Samia Wuku ɔnkɔ because Samia Wuku no anoma bi abɛka kyerɛ sɛ ɔpɛ parliament akɔ na parliament no so ɔpɛ akɔ no sɛ ɔno ofiri akuapem north ɛhɔ no mo Kuropɔn area hɔ no ɛna ofiri na ebinom kyerɛ sɛ maame dokuya na ɛte so sesi a ɔpɛ sɛ okutu dokuya but nano ɔmo de billboard kakaka bi besi mountain so mo bɛka kyerɛ sɛ it is not well deep blah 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 well bɛki kambrofo no but yɛnim sɛ ne nyinaa yɛ strategy ne bia nti ɔno no ɔnkɔ ɔnsiki for re-election ɔmpɛ position bia as national officer biom ɔpɛ parliament yakɔ we can say ɛyɛ Kuapem North
ɛna ɔpɛ sɛ ɔkɔ ekuropɔn ne mpɔtam hɔ no ɛna owura Samia Wuku ɔpɛ sɛ ɔkɔ nti ɔnsiki re-election ɛnam so ɔnsiki nti no Kamal Dean unse Kamal Dean no ɔkɔ sɛnka ɔkɔ akɔpɛ youth organizer anyɛ ye ɔne Henry Nana Boakye ɛna kɔkɔ yɛ ɛne one fancy guy I've forgotten his name this year on in charge of GNPC as one foundation bi ɔno nso so ɛka ho ebia ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛkɔ but as we speak now no national chairman regional organizer no ɛyade a mpanimfoɔ ɔmo atwe ɔmo ti ɛwɔ hɔ yɛwɔ Sami ɔfrɛ ne sɛn Henry Nana Boakye Kamal Dean so atwe ne ti ɛna ebinom 1 or 2 people ɔmo so atwe ɔmo ti a ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ ma yɛn kɔnkɔfa start right summit ne mfa ma wo na ɔnwɔtwe abɔ fi a yɛwia we will come back and then we continue the preview of the political terrain ɛbɛkɔ so 2022 no na wahyɛ ne nso ɛde ama me still on the NPP yɛbɛkɔ ahoma no so start right summit yi mo amu nim yɛhyɛ aseɛ ɛnra yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so a utie yɛn wawura afefoforo nim ɛkwan yɛbɛfa so a bɛhyehyɛ wɔ nneɛma kama sɛnea ɛbɛyɛ afe no kɔ awie a ɔma mɛblemu obiara ɛnra yɛne ɔsɔfo Raindaf Ofori Ata ɛna ɛhyɛ nkɔmɔtwetwe no ase ɛnɛ yɛsan ɛne ne toa so ɛnra ɔkyerɛ yɛn spiritual aspect of abrabɔ a yɛabu yi ɛkwan a wɔbɛfa so a wobɛtumi ama wo honhom mu abrabɔ no adi mu ɛno akyi ɔsɛ wobɛbrɛ wo ho ase ɛwɔ mpaebom na afei wama waso nea wode waso te wo honhom aso o nea wode wo honhom aniwa ɛhwɛ no wama ɛno nso so ahia wo ɛna no pɛ yɛnim baabi ɔde yɛn ɛbɛfa nyamedifoɔ wote yɛn ka yasan amoakye amoakɔ aba ompom bɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papaapa ɛnɛ nso so yɛtoa so ɛnra sɛnea wote sɛ na meka no woma yɛhwɛ ɛwɔ honhom mu abrabɔ afei mu sɛ nneɛma nyinaa bɛkɔ yi ama yɛn a wɔse yɛhwɛ ne yie ɛno nti wokyerɛ sɛ yɛmmerɛ yɛn ho ase ɛwɔ mpaebom na afei yɛma yɛn ani nna hɔ ɛnneɛma a yɛde yɛaso ɛne yɛni etie ɛwɔ sɛ no nso so yɛhwɛ ne yie ɛnɛ wadaroma wode yɛfa he ɔbɔbɔ nyame hyira wɔ nanɔpɛ ɛnɛ anɔpɛ deɛ ɛnɛ yɛka sunsum asɛm nanso ɛnɛ anɔpɛ ade baako a mepɛ sɛ
the voice of the blood ministries dom ono de ni dom kwa benya omo eye Teshi Nungwa state and ye no ekwatwetwe enkomo no as part of Start Right Summit this month, this year, this week, you know, ade bia we bia na wo se wo sha ase yiye na wo se wo sha ase yiye na kwan abefa so abesha ase yiye no eno ena yeguso a ye no esua mu ade enra ye hwe honhom mu fam enenso so ya hwe honam mu fam mimi masua me de me gidi se won so wasua wo de fo adwen kire no so fabra 0594 841044 ma hu se obi edibia ba mame enkinkan fama no nso betimi edo de no edi aba mekinkan wi a ye de woda chinti enso so ede be ma wo woda chinti ose mamo achi o chairman amanfo ne yamo kan de me ne mo ya adwen pa e wosan ke betumi ye nyina agi tum na registration na ekoso me kire sim re-registration no anke ye nyina ye ntwe ye ho famfirim na ye nsua ade wom enti wei ene ne a ka na omampani abedi akire Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia oka about say ye dey abefo e bedi dwuma no eno ani ana e wose omo ma stakeholders ni nyina mpanimfo no ehia no mo kirekire mo niema bi mu ase kakra ansa ye frame prosper me di frijuani enkwanta na eba ye yenko na ye ni Yera Joseph Ahen enko twetwe enkomo oye security expert Yera oti yenka anopai ya mo achi amakwa aba Ahenkan FM so Umpumbo de ye de radia se wadaroma akoye ni edi nkan kra ye no etwetwe nkomo afiwe mu nso ye mo afihia panso ena no ABB ye da sorry ya ye se Ghana ya ranking second most peaceful country ewo Africa 2021 Global Peace Index ena o me de report yi e ba ye ebinim nso kire se omo ye nya no mnete Ghana ha enti omutumi sori de niema bia de bakeke eno kra ma ebinim kra boru omampani abedi akire ne nsem say when the fundamentals of the economy is weak, you know, the exchange rate will expose you. Your PRs, everything, everything good. But the reality on the ground, and why we are not, I expose you. Sanity, na. Ako afinako you anti nyina di ba o de si e bi aso dem yankopon ene bi aya na nyina last question I will be say concern bi a exception no mum kata be sanity ana no asitime ne se de bi antisa ne mitimi fi mitimi etake ne kata mitimi fi mitimi enka bi esi amana no nenso so no ana mitimi kan bi esi sefi ana be kwai ana ya sandima ba mo media house mitimi ko ekofa na mo dia breye na yenso so yate enso so ye de ye gibi ubekom no ada ubekwa akohu ho no na the media house so na e de breye no na etsa pete eno be e de na ye gina ba bi ni akoka se entisa etisa yobia dia breye no se ni na enko pete die obi tina sabotage obi akantrato so akabibi ahyo na so ansa na kwanya bebe mo abeka bibi atu obi so no ya wo ka fa no no ono susu poni wa na ene ya simbisa obe ho nti wo ka to no so na nye no kra obe ba bontin aba abeka se ye ka se Ghana a peaceful country a one e na ma bibi peaceful one yentam unity no also political affiliation bibi and o Ghana o hwe wo mu a obia na power ope nanso so say to aba ye de sheba akonsa kikiri bia na kasatie bia na ne ensheda emmem wo mu se obia no befom de nanso no wo sentia na no bia o kan wanhwe na no bi kan ye no na enipa bia ba abontin na mpanyinfo bia ba abontin na emre bia ba abontin ye de asese se o se tie wa ni atia ono so bago no amayata Ghana ye wo freedom of speech ye wo freedom of movement
your freedom of association. When you it's me cost, wabra ubintia ubinaso. The economical system, make my to see your baby. Now, so you been able to train your your farmers, your soldiers, your police officers, your media houses, your social amenities, any public servants, in your own way, it's me to margin, Barbara, at the end, and a punishment in them. He says, I know my way, your foreign representatives, American representative of British, need Colombia, and then Yakika Humina, Ubia representatives were. And this will be Baby Casse, and any woman at Tiha, and into woman to me, woman call for a man who do and you know, a man for floors, as you need publicly a day. And it's normal way in an on no coffee or Obama here. The ordinary reports also echo other presidents, different countries. And to me, Kabuma, and you was Ghana, a year and I said, Ghana as a peaceful country. Oh, I see. Sanya Wokano reported speech eka ho ene niema hudu bia wo mo atete ne ne eka ho fine, but ye ne ete Ghana ha ena omode saa omade ne dia ba yembra yen ankase ye Ghana ha wada roma ye ba no bambo ene ehun nchechirimu amone mo abene pa saa ne ti ana Ghana bambo ma ya na e ka ho Ghana bambo ya na normal jina amro be sin kuma so by a Kabamba Samoa in the Biana, more Telebiana yebre, Brian say every day and every night. Say, oh, Cassava Bontin, and I would to fool one here. I just say, would define Bambo. Actually, the beer, this is what the definition of Bambo ever. Yeka Bamba, yes, sir, yeah, bo, in Pankwa, and I didn't call Mubia by a yama of mine. And you back home. And yes, I did and say, and he has to say, Eddie at home. Ah, a Yemen Nipa, and Nipa Bejan to be a Bobra, and you back home. But I tell you, the free son or mano. Now, I can call I'm Robert from I'm Robert Nessono. You come as well. Now, I did not see the Fenica. Your Fenica. Even Yana, and Nippon Compare, baby, Bambon Coy and a Corano. I just almost said no. Almost said it's your turn to be and San Yajanaba and Kwamwasem. By a cabamboa, a year, sir, yeah, bought a Nippon Kwan and I did any a Japadia, ye walk and who buy. Fair driving and Casancasa, ye and fire Ninko, but the indiscipline on roads, a idea, Ghana for you do for power. Especially underline the government vehicles and government drivers. Some of the dignitaries in this country, especially a Japanese, and then by a Kabamba, Yamfaya didn't go indiscipline on the rules. Yes, young fool, you're not by saying I see both. You see, a queer from buying. Send you see, boy, young from buying. Young fire getting a day. Alcohol. Steve Rouser, a walk room, I was here, or the NC at the door. Young fire getting a day. Alcohol. Oko media houses were acquire a fast treaty be. And yeah, you know, young fire getting a day. Alcohol. And Tina, the preservation of the country, it depended on things. But you can't bamba near the Agina City, or you could be and now go to the Chicago. See, I put the back country, you see more. Fine, I will have you. Nelson, and I'm the Agina War, and this is, you know, this is so form. I was there of a vampire by, you know. Minia, San Roma Winina Air Coso. They say the major one, I'm letting you people, the major one, what's that? Media houses, what do you need to say independent on the road? See, it's me coming and not down. I think that the best of the peaceful country in the world, Ghana country. See,
I see. All right. Enti eya den yara de omo kan no ebi betimi ya no kra ebi ntimi nya no kra yen wa nso yen nim se ne a etie. Afi yen hwe ensesan kakra aba ebo yen policy no adwuma no emu. Now omo yen hu se cameras omo de abegbo krom ni nyina no nea ekoso wo krom no omo to omo office ya omo ehunu ebebo ayen away from Kenya for Oko Kenya, Namibia, South Africa, Canada, other countries because of that. Oh, I get in the crowd about down to even on the streets. Yamantamo to say to Krubimono. I say. Oh, I didn't see no record or any answer police near deploy no. So Uncle Koya, you know, ne set any more yet one more kind of to ruler. Your friend said, Emo Muno, Uber Muno, a friend catch it and say, the nearest person or why I say no. I'll say, Omoto should be a police for a usual. Your fellow move routes. Uber one a free route and said, the nearest route of Benhano, fantastic run about. Anabo kukrum anavota central no alcohol adie we esi ho enti edin say sanoma we nyina na yebeti awia ye ho aya ade a ense emfata oguru because unim say obetom say sanoma na ade abugo car ofa ba bia udu satellite na say na etwa front view no ene o number utwa mu a na etwa back view ene o number enti within that period no time or be and your time in the car. Now I could check it on the TV, no. And you don't baby, I'll find no call you mean then. There will be some money that to rent them still no the hours. So it's one of the best in the world that they say you develop Ghana. Yes, so it's me a question. That's why it's okay. Of what you were done by Nana or by you. So you think you I hope that once I take in one. Ebe boying. Because problem movement but I hope that answer now be and I did you hold one it took single sana what I yes I know many yeah and I also the back 31st night in the history of Ghana as I feel the moderating kakra prophecies, you know. Is it a case, say IGP, NA and Adwuma previous ones, you know, or more taking things for granted? As what they will be asking. Then you know, I see. IGP no strategy for usually and also FY. Then can so be the best. But obi by my dear and the Juma to him and now for dear. Now why you ain't him for no. Now see God so good and said as a brachano a soti. Anna said the Medin Kakas is Bibia a 2 Sikaso. And you manage share, yes, she shamana con anymore. She can some conform Kakra. Now, so a Nidian say we are quite well. A Nidian course so crab, Brusso said, like I am inside the BIA, a city, and your foot you are simply for and him for her, ready for company for her, Yenia Yaka say, media houses, and take the best of all because I think there will be a can work as an individual boko. I think there will be a can of voter rate, it will do say. That no man I can in our boom. I any anonymity about one unity one it's far at the year the free movement of the country and the association we now live why they are free and yet the IGP alone. I did bet my being now by a yacht of Bratiamania or Bebren and the Juma so and swearing, but I feel Yankopon to super good from my union. Yeah, any I was here yesterday, any I was here the Yenya also 24 titu ya mwenye for ya hemfo no
abasupa Mm. ko so anya sa na ye sa say ebe mu obi adwuma ye ben apo so kata kata pa ekire o panyina nya wonso na misia enti me final question na me bisa na fe ye de enkomotwetwe no de asi appointment of COP Tiwa Ado Dankwa oko Yoko ebi mu kire so oba be CID boss kora we hunu so na Yoko sa appointment no is it a right move, right appointment and omampani aye no? This question should have gone to Kofowi omo wadu omo mbo am yefe ni yana HP appointment authority for no. Yes, very big job rotation. Police station in the hono. Yes, very big job rotation. The amount say, oh yeah, administrator or police. The amount be say, oh yeah, researcher or police. The good purpose of a leader, no. Then find say, Mr. Dampari. Oh, I know around orientation program behind it. Not your administration, no. What question idea? Oh, then find say appointment board also. Now appointment board now baby say idea or researcher board also. And you obi be touching our baby. Now you know you good our baby. And you say almost your record at home. You know say oh you the work administration oh yeah. By the obi transport for you good your home. And you don't about administration I'm on home of it. And of course administration transport one. So it's so best. It depends on all these records. And appointment committee makes no one will say, oh, yeah, seems to be what brand now is super well administration. And no, it's me. Then you say, oh, what to see what had you. In the actually, a television, I appoint a political issue. And once you have a total, look like a Sava. Then appointment committee is not based on the job rotation, we are based on the third place, divided by 4. I won't say. The pay down here, the money have an appointment, the first appointment, you know. Among friends, one you good, that means that the require on the okay. On the job rotation, you can be one of the best police officer. Okay. Yera ma yena senior fa wunsi ha no afie ye hia hoden a ye de be ye adwuma ne pa nti enkomo no ye bedi no short se ne be ya ye be save ahoden ni bi na de bia ye frɛ wa watimi nso anya ahoden ni bi ne akasa anopa ye da se pa. Good. Yeah, that's. Yeah, that's it, papa. Bye. Okay, inti ebusuya yani yera Joseph Ohene Ahen. Ena twetwe enkomo Ohene ba rather Ohene ba Ahen. Ene ne twetwe enkomo oye security expert. Ye ba ne bambo ye monwrem na ye nkyerɛkyerɛ mu a opani no abene pa. Ene ye ne no ekotwetwe enkomo no 38 minutes into 8. Live on Ahenkan 93.3 FM. Kaine shene so adwenche so betumi dia ba yeje 0594 841044 0594 841044. There is this sad news coming from a Bremu Central Municipal Assembly ha. Bremu Central Municipal Assembly ha no mo. I will host some be ba na okay. Enti asemne se kane MCE edema Bremu Central Municipal Assembly aha owura Alex Kwabena Bimpon eduru ba bi no na napomuden nheda nkoyie enenti ono ankasa atwen ne ho si nkyɛn eno na nam so a omampani san bo obi fufuro din a ye maame Vic ebaaye anopa yi enti ya yenya ene se owura Alex Kwabena Bimpon odaya wansori Ewrade emfa ne kra ensie mayen
yewura bempɔn wako atɔ wafura ne ntoma ɛwɔ ne tintin mu anɔpa yi nyankopɔn ɛmfa ne kra ɛnsie yie papapapapapapapa awurade nkyekyere ne yere ɛne ne ma ne busua awurade nkyekyere wɔn ɛwerɛ bɛrima bɛyɛ bi wamɛyɛ ne nyinaa owura bempɔn wawie ne deɛ wawie na agudi nti wakra kɔ mpanimfoɔ ɛkɔbrɛ nti yɛsere nyankopɔn sɛ ɔnka ne ho baabi ɔne nam bia no awurade adom ɛnɔɔso mfa ma no it's a sad one though but ɛwɔ gyidie wɔ nyame mu sɛ akristofoɔ di obi wu a ɛyɛ ne ɛwɔ gyidie sɛ ɔkɔ nyame hɔ nti nyame mfa ne kra nsie ma yɛn yɛwura Alex Kwabena Bempɔn kane MC aban krakye ɛwɔ Bremu Central Municipal Assembly watoa nananom ɛwɔ ɛnsiedo anɔpɛ ya nyame kopɔn ɛmfa ne kra ɛnsie yi ɛma yɛn yɛtoa so na yakwen anim 41 minutes after 8 2020 nso de nsɛm baayo ba nyame wɔ hɔ awurade de yɛbɛtwa so ate aseɛ ɛyere so kyerɛ so sɛ dɛn ɔngu yɛ anim ase da biara da join yɛwɔ Facebook na fa adwenkyɛ ne fa bra na yɛnkenkan ɛmfa ɛma wo ɛyɛ Ahenkan 93.3 FM saa so ɛna yɛn YouTube channel ne yɛ Ahenkan 93.3 FM o join yɛwɔ hɔ a wobɛtumi ɛde adwenkyerɛ no ɛnso so afa hɔ yɛbɛkenkan ne kama ɛde ama wo nti ɛnkyɛ mɛkɔ hɔ na some messages a aba no nso makenkan bi ɛde ama ɔmo de baayɛ nso so die nya mba yɛ 0594841044 0594841044 fafa hɔ bra na yɛnkenkan ne kama ɛmfa ma wo ɛnra Ghana Black Stars ɔmo ne ɔmo a ɛkɔ yɛ a amfin yɛnkɔ ahoma ne so na yɛne Prophet T Asene ɛnkɔtwetwe ɛnkɔmɔ megidi sɛ din deɛ mabubu ne kɔn mu paa nanso ɛnyɛ mea ne ɔtwerɛ yɛti a ne ɔka nso ɛti yɛnkɔ ahoma ne so Prophet otimi nka no pɛyi ma mo akyea mo akɔ ababa Ahenkan FM so na je so ɔde kyerɛ wadaro ma wudin no san pa na wobɔ no Prophet T Asene meka you asemi meka say ni otworo yeti a ni o kan so ti nti o de beche yen all right nti what in same ya to dwa wo kire say Ghana for yen celebrity wo mo eti ase adan o church members o mo nto offering won na efa atiasefo ayeti ase na nipa hodo a omonti ase na ye spend ye sika ewo wo ho na mo bo na wo asase so a omo ye mobo ye mission spend sika ewo ho asema America sa afa ho na eno no den na wo hu ye nti na ma wo de sa ansem ibatu dwa jo ade ba ko a me hu no wo oman mu anaga na man mu a ekoso nti a me de sa asem ntu dwa en se ene se obi yare da ho otimi pebosia ana opesika but sika na open no eye dense ne nsa beka bi na so oni pe wu ne no opebosia ye nya bosia no bi di ma ne papa na ne ma me se ye fa sa bosia no e fa koye nipa na wawu ayi na so de o te ase a o yare a opebosia e di akohwe ne ba no de Adam fi enya sa abosia ne bi efa ma no we just ye do nipa na wawu no esre bra otiase ti we nti na make we I see all right enti sesi ye wo kire yen kwan ye be fa so a ye be do omo tiase achen omo a awuo eye no kre aye no kra de Ghana ha obi a di adanse se no kre na no yi amedi mi birthday adwe kura obi amfa mai na so omo ate se mawu a
anka ombetu kwan from a chiri aba betro book of condolence ya baby ato ha mu ejen dia waka no kore papa na mum ebinom so kire se asofo binum nso mo nso so ne amokan mo ka ho mo church members ya ekom dibinom obi ba hwe na mu atimi se ababa we abrantie wo bere pa enso no mo ayi mani se sebe pani a wayi mframa wo bedwam eno so wo kire mu san papa bi na oso se ye ka onyame ba ana asofo ana o kristonia ya wo de okọ asore keke wo kare no wanya ntoma bi de ko ya wo ni pa bi nso ono so se be okohwe boy ana girl ene ya wo ni pa bi nso wo a oyo sofo bato de nafu ene nam so benya bibia ye den edi se ni pa wo do no mutimi tinchi mamanfo si nsa na de wo no no hu no mpo no waje aka ne de ba so ni pa bi ye nyame ba pa na sọrọ ba ho kyere no na so owo bia e wo so oboa no efri se odo ene onipa oboa ne yonko e the bible say na so obi dome a oni mahede so ye hwa ade ba ko sei ye se ye do nyankopon ba to onipa bia ni asasi so a onyankopon ohunu so onie na o ya ade fufu bi e de ama no na mo woni a woni ne kopa no ono ne nye onyankopon a o kyere wa obetimi aboa edi ade nti na yesi yedo nyankopon na odo aye wo no ye ndimi fa mo ye nuanu mo ba ye na mo yesi yedo nyankopon na ye de ye ade fufo e wa chiri e ba na sa odo no enwie peye edi so obi so ye so papa ana so ye kristo ni papa o yi do adi ade chire ni yonko a one ne koba we de chire odo emfa wo ne do wa asori dem emfa wo ne do wo wiase oni pa bia na wo ye papa de mana betima boa ne krakra mu ni eja mu akọ no nsori ni bi nso ya to ofren ato nkwala ehia adwonso dan kra eno no gi yakotwe aba akogina omso ana gi ye kansa nsori omunso omusunu omoban sa na te wo mo twen sen nkwala ne dan ni mungu omso na ne yenko na ka ye be ni ye o sa afọ no so asebe na ka kire wo mo eti etwasa wo ye den wo ye eti ade ba kwa me ka cho oman ana nipa bi a wote sa ne se onipa don ba ufia ka hu se whatever no wo so onya ajanan bia because obi firi ba bi ba ye betima aka no sa na obi aba asore eye den na jinso betimi ade no obegye so eni di se woni bia wo so bo ho modene se be sa nyama ni bi na nipa na angogu ne ho ase eni mo ase e wo begye e ba ne se ya ede adia ensen fata ene di ma onipa no edi se o ye sofo ana se o ye kristo ni bi e wo se ye komba ana se moa bi ne di ye bibi se de ye be ya obi ba asodu fi ho no a onu so anya ba bi aye no yi we ne odo a yi na bi so a ebetini aboaye edi onipa bi a o ye sa de no ana o ye no omo ne mo de se obeye ebe dwi pe amaye fa yeda se bebre nyame difo anope obre a wanya kyerɛkyerɛ nsɛmu akyerɛ yɛn megiri sɛ free na akoi nkrɔfoɔ be ma mani agye celebrate wo mo ɛte ase ho an yɛntwɛn ma wo nwu ansa enti megiri pa sɛ yewie ya maka kyerɛ sɛ mekura me di me birthday wo de to so yeda se pa yeda se pa anope yɛne yɛtiefo yɛse nyame nhyira wo amen enti ebusia ne prophet ET Asemi ene kwatwetwe nkomo Calvary Deliverance Ministry opani ono na nyankopon nam ne nsa so a omode asafo no baaye enkrofo adwe nkyira omode aba enie we see a friend of Frederick General say okay ono krono asa de Debra Frederick also wo achimchia or her show ni live or Facebook in fact or catch Ahenkan FM say morning show we omane nkoso anwo ho sanse ebo ni papa wono anka sanso so eka ho ebi medase en wode atwa eto kinke onso so de no yaka ho asem dada Dr. Baba Samu onso so de a wo kan yeni ho nkomo wa ha enintinya de a me kinkan ye be ko normal SMS no so na adwenkyira nkrofo de afa ho ne de aba we see a friend no
Kate or the free and Yinase obo ba osema mo ache anope Nyankopon onhyira wo pa ene adwuma da nyina wokoso a woye edi emaye Nyankopon onhyira wo na omo akoma so ade enso embrem Kate meda se wode wadwen kire wei edi aba na yegusu a yesua bibi kakra de afa the political preview for the year 2022 ehon kakra NPP omo de omo yade se de maka kire wo no omo de omo timetable kra de aba abonten a they know se bibia ma metwamu a na se omo go by it there na che se bibia de dana kwan mu kama pa enti eya na wa hye ne nso de amame omo ayade NDC na aka wo mo se omo soso betoto omo nioma na omo yiyi omo mpanimfo ententem de amayen but before no me pacho meba ye betoa yen analysis no eso but tiewe mame na mimra sisia. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Okay. Yes, Edabia, and in Semwa Ewum. And then so the woman no. The former MCE for the Brim Central Municipal Assembly, Ura Alex Kwabena Bimpong. I don't pay what one and another one here though. Where we in the air, I can't be new. And Uti Yanko Ponchitre, Nebusia, ne man, ne yere. And one more Kenya, Nyankopon and Chichiro Munavire. And also to the NPP fraternity, our more Bremu Central Municipal Assembly. Achimoda, Nyamen Chichiro Muire. The current MCE, Mame Victoria.
so nyame won chechire wo rare because emu oya onipa obedi na de It's twist and turns in life. Ebi no. So what you say? Me my friend me a fit you. Me friend me a body. I don't follow me super my body. Abusia ya di obeye. Obe ma me so akro. Me last year na me did that way. Da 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 na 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 na. Na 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 na. Da na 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 na. Me last year na me did that way. Me last year na mumi. O ma me so na samasa. Mili mujin crew. Anyone in there? But I'm from Ponawa, Mobro. We said, Missy Donoa, a very one dream poto. Won't you be remaining prayer? But it's still on dress you, said you open me and my head away. Train to us, some son. They never pray to a job. Me, yes, one more. Don't find it. Train to us, some son. Okay, I don't see about to us so at the free half 57 minutes after 8. Still live on Ahenkan 3.3 FM. And come up to we've got yet another interesting conversation for you. I didn't see any video in free. How we are about quite no room and then so you benada. And it's about quite term no to me room na with the wadrenche Eddie Aba. You would don't know you rabbin pong. You don't know any one-on-one interactions, ne personal relations to be. You be can some kakra inti ayana and also watching and so dear mammy. So we are aware, say you didn't come say Udi party as celebrating. And came more nipani answer. And son will be so we are singing abeke can some work as me own some pound one wate. Me pacho. Udi party as adoye bia obetumi aye ediama no yiwiyam na ya adoye menya adoye enya ho amemene mfe yei adoye ye ya adoye no am yewunu se ye wo ya adoye no ye wo fi ade enyina yesua yewura odi ankan kwa me yebowa yesua ne den sanse ono ohwe obi ene osua no nti yenso ya hwe obi sua no buro nyayi yenso so nioma yenya yenyina ye de cheye enioma yenso yenya yenyina ye de cheye anyways yanko ahoma no so na yeni oniwenyamfo kwadwo opon enkroma ono ena otonkra edema aban yi a ete soyi sanso so ena wokọ ofuase ayiribi a oyewomo emrahye bedwani ono aboti yanka no pay yamo ache aba Ahenkan FM so nyame ehu ya mobo na wonso wa hu ya so mobo me sama mo afisiapa fe nyina de ho ya me sure se me ne bokasa sa ye da se yenso ye mo afisiapa sa ebi okay inti ena no na yehun se mudi dwumadie bi a mo kire se mo ba betete ensemkyerofo be se ahanu ni aduonum sa dwumadie no ne yepesa wo tiechiri mu kakra de kire yen na obi a onyante ho asem no no so de nani adi akiri meda se di kan nye aban na ebetete centralfo aban wo ministry a ehwe centralfo adwuma eso eni de urubo nyina so ne Ministry of Information memedano na beyem fi mi no ni me beyem minister e kwa probo no
and send me no na central for you na ka ba ko any say central for Adwuma eho bambo safety of journalists e be den aboa na bambo no edina ne na so ba ko so any say central for dodo na enyaya enka omo ebesua de epeja omo nimdie mu ekwan ben ne betumi afa so aboa o enti bambo na safety of journalists no ya boa National Media Commission Emma Womo FBA office be a friend the office of the coordinated mechanism on the safety of journalists. Mona Omoshena Boa na central force will be Sylvia in the Bibia no be a tramona. Yet to me, I can hear the year to year. Then I say Obeka CTFM 4 crash and buy and Omono mo iti any measure so go satamano. Now they are tossing me no central for addition of the on person pijam. And the afraid central Jumaku. Ghana Journalist Association, Ghana Independent Broadcasters Association, Private Newspaper Publishers Association, National Media Commission, Ghana Institute of Journalism, anyone who trace and drop what they are from, there. So, over to me, I share training program be one of my central practicing journalist. Na afibia anka omo abadu sua de kakra ini anom ni so ombe pese omo be koso afibia no musua bibi peja omo ni bidi mu na nka moye ne saa na nka mode eho kama ya na nka ya press scholarship bi e de atua na nka central for dodo na etumi abasa mu training bi ye no no mo hwehwe wie ya omo de eho bill ebre ya the Ministry of Information etumi apisa kakra afie we bitumi atua ama central for ahenu ene aduonum 250 journalists say Womo and Kosa School no ebi. And the Sanope Mene Kasa, Fiti by November, Omopa Huntomano, first class of 60 at the Central for the Mobeko training program. No, and if you see a Kumase and Ra, and if you see Kumase, I have formed Hokanyana to a few we Ombayan cities are. Bayan Prenai, Ubeki Camp Bumbi, and here can go 250. I know the Yenya Husiketia and scholarship, and Yen I yet to a GIG, ITR, NETJ, Nikipa, Omona, Omo, IN Sisaya, or Mape at the chef for any woman was in Shedman Minidiana, or Matito, Yaya, the IN is there. Then on the two, Nimno Yabois. Na yetia eho ekakeke training so say on baby you know na boa ma central for pre ni medie dodo na ni medie emu epeja me no ka say abra me fi central adwuma na say na me course central adwuma no school da etie ye ni say open your family adwuma no de me call eho training e bi wa brochire bi wa Ghana na e ko BBC kakra ko we kakra no na boa ma me so me hu central adwuma no eni so na say your fan sa keke say oh manwa timete brofo mitichi minima bebu timituma central adwuma na ya na adwuma no mu ne ma bi wo kakra ye nya ho de bi nti we beboa ma ye nyina ye ne bia na ebu apija mejidi ye se ewom sa nyam na mode eba ye de ye nkrofo bi adwenkyere na mode ba ye mu hwe mu na mu hu se ebeboa omo kyerɛkyerɛ mu nso de kyerɛ mo kwan yom befa so a ensem kyerɛfo wo mantam edunsia ni nyina ebenya saa anamutu yi so mfa so ye nkra ne ehwe o se ye pese be se nkran ni nkuma se kyerɛfo kra mpo enko ana ye pese atimoda nkwanta apoapo baby a central ni a pese o yibi no ebenya kwan bi enti ya chemu nine Ghana ni na ya chemu nine regions dunsia no ya boa no and nine enti regions 9 dia be share of akwa ye omo de we they are free kind the big kind omo ye enti omo fa central for 16 regions li na baku mienu miensa omo form omo de omo ye na de aka ebe ko enim no tubo so ombe ko tamale akoye bia regions be 9 a wosoro ho emu central for be de sia na ko ombe ba atoye mantemu a obon say regions ben ho western north western central any ade almost on the ebeko ombe ba dem say fraumantem obon say fraumantem so any regions ben ho no o ma peke ebi
na ebe ne saa afie bia yekɔ enimi ya pɛn ska kakra to wa ebe no saa mfie mienu ebo nse central for 500 and yenya across the 16 regions saa na ebe ne kakra ebe akɔ enim na ya ma so ate sɛ so ma nya ne saa sika no so yeso eni nse da nya so ebetia and say no me hwɛ wɔn mo ba ya 50 upper west upper east eastern region greater Accra ne ade nyinaa no central phone bi fi hɔ a ɔmo bae saa pɛpɛ ne pɛsɛ ɔmo yɛ no na yɛde kɔɛ sɛ yɛhwɛ kuo yi ɔmo aka ɔmo ho abom na ɔmo bɛdi saa adwuma yi a mo nam bɛɛ sɛ ɛnwɔtwe National Media Commission, Ghana Journalist Association, Ghana Independent Broadcasters Association, Private Newspaper Publishers Association, Institute of Professional Studies, and Communication Educators Association of Ghana, civil society groups in media, selected leading journalists, any media houses ya omu nyina come ho abomi. Ukoman tamni bi wo hono mo a omo branches eni ho. Ya wonsem chofo bebre no so a omo ye freelance. Omo no ye den enya mfaso de fa sadie ho. Meda se di kan nye omo members nko na eco training. Obi a ye practicing journalist or qualified. Etosu mienu so person we training ni bia be say omo wo internet website a obekọ na wa apply na menya kwa me no ka say dem am for video so mfa website no to abonte www.mcepghana.com. MCEP ni abbreviation for Media Capacity Enhancement Program. MCEP Ghana one word.com. Ukowa application form no very simple. Now I apply, now I send the amount. Na omahwe na ya select to until omahwe na omo check basic basic verification just and power essential near or sample them has the program or in an anima or website or so so you freelance so attached to a media house so no more opportunity. Here's our member of any of these groups. The here say we are practicing journalists. Na wa apply on website no eso na we dey ma minti mu kakra terminu no me wo Ahenkan FM be me de say next one no you better say obi fi Ahenkan FM wa kokan obi tinka mo apply bi ana mo ma penifo ni bi apply bi emma mo na mo sumunya kwan enko bi okay. Okay. All right. Inti wadaroma we no eba beye 9-day wonder na ebe wo hono mo ache musika sem no se ne te afie we ehoka etumi afa afie bia budget ye konkudin se afie bia budget no sika enkom na yemfenye sa program we mu sa afie etumi nya 250 a afie da ni etumi nya krenya another 250 e kabo ma na ke 500 but etumi nya bi kra kan we betumi apo enim kra essence a enye dana me Minister of Information and enye dana MPP aban bewo abemu but yin nyina ye titum say ade ebebo central 42 yen central for ye titum say ade ebebo an na ye bo projects we see abaso ye pija project we see man ye fair and no na bema aban fufu bi obeba na minister fufu bi obeba no so hu ade we ade hia central for ade we upon kuma fi ase no me so me mo na me nto aso na enko nanim nti o say ye ni sum na ye institutionalize na so abapa ama ye nyina. Okay. Ye da se we de wadaroma ye be sre na ya twe ye ho afiri we ho kakra bi akwa kodi nkoma afa we ho na fe ye gya okwan na okokra ena no no mampanin e de directives bi ba say Ghana Revenue Authority omunya botre na reversal policy implementation o me yesen ko mo de be ye adwuma no munya botre kakra nsa ebinim nso kire se days na omampani de ma ye so mo fan koye consultations no mu nhye da no ye koye consultation no na ya krokro mo mo agye atum ana ebetimi abasa ye wie consultation no a policy ne kramponya de a ye de be ye adwuma me da say ya meme ya we ne say reversal of benchmark value discounts no e o sen ke fi ase afie fiti ase na yenia no ma e wo emse good time particular almost omunti ase yi still until mpenifo ye ne say yen twen so kakra na ye man kyerɛkyerɛ mu anya adwuma
Now we be say reversal of benchmark values na yɛda adeɛ. Tete no bi kɔkra ne nneɛma fi abukyire ba ɔno no ɔkyerɛ yɛn sɛ nneɛma no metɔ 1,000 duty a metua ɛyɛ nti yɛhu sɛ ebi mu hyɛ daa ne nneɛma a watɔ de ba na wate nneɛma no boɔ so ɔte so a na kyerɛ sɛ ne duty obetua no aba fam. Nti wiase nyinaa ɛde adeɛ bi ba a yɛfrɛ no benchmark values. The benchmark values no ɛno na kyerɛ yɛn sɛ Toyota RAV4 sɛ wode sɛ ɛdi 4 years na wotɔ a ne boa nkɔkoraa no ɛwɔ sɛ ɛyɛ ebi a $10,000. The wontumi mbɛka nkyerɛ sɛ wotɔ no $1,000 na wode ato duty so. The benchmark values no ɛna na aman ahodoɔ bi ɛde yɛ adwuma. Ti aman bi wɔ hɔ a wokɔ na wokɔkra nneɛma nyɛ wo na abɛkyerɛ sɛ me Toyota Yaris anaa Camry obi de kyɛɛ me nti ne ntua so duty. Daabi. Ɛbɛka kyerɛ wo sɛ saa car wei ɛde 5 years anaa 7 years no by now ne buoni nti duty a wo sɛ wotua wɔ so ɛnni. Ghana no yɛ babra a yɛyɛ sɛ yɛbɛsu benchmark values no ɛde akyire ne EMT po ana teku ebi a wo sɛ wo no wotɔ no 10,000 sɛ 10,000 anka duty a wobɛtua wɔ ho no ebi a ɛyɛ 10% nti ɛyɛ $1,000 duty. Yeah, the benchmark values no be mfato ho. Say the benchmark values no so ye mfato ho a kaba na ne boy ahe. E be the benchmark values ye mfato ho no. Ne boy anka say 15,000. You see 15,000 no cry calculated duty na e ahe e no be 1,500. You see 1,500 ye be chemu 50%. 1,500 chemu 50% and here 750. Near the 750 na to 2,000 no ho. Now the was thrown and I'll be here. And the only friend of benchmark value discounted. And the a discounted benchmark value now. You say walk at the old toy and no tray. You friend to benchmark no. And think I the benchmark in the yanka duty in our bit here. You require 50%. You know compare the was thrown and I'll be here. Now no me idea you might be in fear me no come fear me and some Ghana has say. Ama first na say kasa ɛwɔ port no ano abrase kakra na mmom yɛyɛ yɛhu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ produce wɔ Ghana ha se nti ɛho nhia sɛ yɛbɛte duty no so by 50% ɛde ama obiara ɔpɛni biribi te sɛ akokɔ megye di sɛ atemɔdan aboabo nkwanta wonim nkɔfo a nyɛ nkokɔ wɔ hɔ nanso ɛhɔ ano so wonim nkɔfo a ɛkra nkokofun ɛba bɛtɔn wɔ hɔ problem ne sɛ ne ɛkra nkokofun ɛba bɛtɔn no ɔno ne deɛ duty a woso tua no yɛate so nti wobɛwie no na ɔno ne deɛ no ɔno no akokɔ no kora ɛɛfo sen nea wanyɛ mfi akokɔ no yɛyɛ ne saa a nipa a ɔnyɛ akokɔ wɔ akyemɔdan aboabo no n'adwuma ɛbɛkɔ fam na nipa ɔte Brazil no ɔno nyɛ akokɔ ne san sɛ yɛatete duty no so no ɔno n'adwuma akɔ soro nti de bia na obi te akyemɔdan aboabo sɛ menyɛ adwuma nyɛɛ mewa nkɔfo a ɛwɔ akyemɔdan aboabo nyinaa ɛɛwe akokɔ nanso ɔmo we akokɔ efi Brazil yɛnwe akyemɔdan aboabo akokɔ no esan sɛ wotɔ Brazil deɛ na ɛɛfo ɛsen deɛ ayanyɛn no wɔ akyemɔdan aboabo no wofa biribi te sɛ carpenter fo adwuma they say come here say obi a wayɛ ne office a osietie ne office sɛ ɔkɔtɔ carpenter nkonwa efi abrokyere ba pempi no ne boy ayɛ fo asen de carpenter ni ɔwɔ Ghana ayɛ san sɛ ya titi duties no so ɛno deɛ ɔtete so a nipa akɔkra akonwa de ba no bɛka sɛ o me duties no ɛso ate nti business yɛ na mmom ne yɛgu carpenter no ɔwɔ ɔdan junction hɔ no yɛgu n'adwuma because they say no bi nda ntɔ ne deɛ bio we look at crowd abrochiri and abrochiri no ɛfo nti nneɛma ahodoɔ a yɛyɛ wɔ Ghana ha sei no ɛno titiriw ne yɛsɛ benchmark value discount a ɛwɔ so no yɛ reverse ɛno na yɛyɛ sɛ de fi ase January a yɛnuanom a ɛkra nneɛma fi ama no ne ba no ɔmo sɛ ɔmo nte ase yie na nneɛma boɔ bɛkɔ soro ne ade ne yɛsɛ de bi nte saa yɛto yɛbo ne yɛkyerɛ mu a wobɛte ase sɛ yɛade pa ɛbɛboa Ghana nyinaa nti ɔmampani kaa sɛ wɔnom ntwentwɛn so na nkɔmmɔdie no yɛnkyerɛ mu yɛmfa pɛn ne pepa nto ho na yɛnkyerɛ sɛ akokɔ nkonnwa wei
yade e wo say ye magana de any prejatin de aye krefi amanone e de aba no no nin komodia wo mu edi aye say anya by 17th no no betumi edisa enkomo no hona se say na ye bon pa say be wie na ntia aye adwuma ye to me the reversal of discount on benchmark values for selected products, just about 43 products. Yet to me, it is a reversal. No, I no na ebinum so raise concern say yes, ye de be ye adwuma, but looking at time why you mu a ewiase nyina ye kire say COVID-19 ama ho kira ba na nka ban ni mia na ho kakra because now with the help of ICUMC yetimi ya mobilize revenue no kakra ebria ye wo mu ye bra wo say ye san this ade ni ye adwuma COVID-19 bremu ikra na wo say make sure say nipa no nya akoko achemo dan abo no na adwuma bepeja enye so much about sika ban hwehwe enye so much about boosting domestic industry. COVID-19 mu na wo say make sure say carpenter no wo dan no na adwuma bepeja. COVID-19 na wo say make sure say ensure one may ensure wo Ghana ha say omadwuma engu because obi kran ensure fi abrochira forcing ensure ye wo Ghana ha say no enti sa bre mu po na wo say make sure say sa reversal ye be adwuma only for selected products meaning anya say a product ni na for just about 43 products no sa products no ye wo Ghana ha say see to me ye mani ye Ghana fo ni benya adwuma aye na omu bi o adwuma no na omu fa mene wo ye nuanom atifie enya adwuma nye no adwuma no akosoro and secondly so no enheda nhia say enema bo be kosoro mame mfa akokọ de enye example nipa na otu akokọ eton no o Ghana ha say e wo ska o Ghana ha say odi tu akokọ ton emom de oye ni say abrochira akokọ no pe as against ifia akokọ no so kase onko kra abrochira akokọ na odi ka ni getri na betu Ghana akokọ no aton a enema bo enkosoro itaji se why wadwun se wo de chinchina chine no roni akokọ na obekọ akoto aba beton wo Ghana ena waka se ne ubema niema no bo akosoro because ubeto eno na wo de duties na to so kase ubeba achimo dan abo abehwehwe nipa na ono na onye nkokọ wo ho na wato ni nkokọ aton a ne bo enkos but kase chinchina chi ubekọ Brazil akofa Brazil akokọ na ba and the benchmark value discount na year reverse no duty na year reverse na be beton it's the only way a niema bo be gina baby gina ne say nipa na ono no kokra niema fia bruchiri ba no beti ache say baby me jai na mato Ghana tie no eno na ne bo wo for ma me to na Ghana ni so anya adwuma aye okaso be ye ne saa emfa ho kiremba yane empanifo mo guta atwetwe nkomo enra ama omo raise issues be mienu omo kire se one aban ne so o reverse se ne be ya oba be support yen industries ya wo Ghana ha no asene but yewura ono no ye president de maguta Joseph Obin kire se omo tumi de order ekoma Ghana industries ni bi emfie bebreni no omo tumi make available order no enti se ya adwene se ne omo kra de ba no omo ho ane to omo kakra ye afiri hwa ma omo komu ayire de a ene omo so omo kofa ba omo ba yeyire so ebe ma niam bo akosoro woman nsem omo kan I would want to believe so omo kra fine case de omo kan no kre na o se bisa se ne kofa ba eyede abra umboa ma abra umboa ma market yen creating ma nipa na oton ade ne bi wo Ghana ha no sende wo de work order command no enya de a obetumi afofele work order no enti o so creating market ne first enne wono ma nya nkokosi bebre o muntumi emie omo sebi o makoko farm no emu adentia chance market ne ni ho osuro se so ko farm kokko 1000 krampo eba obi anto enti enne no ma no yi se onko farm kokko 1000 back krampo obi anye but who create market ne mano na onim se enne nkokọ no kra enso to a ochina no betumi abiem amana konanim nti nim fitiase ni mfitiase de obi hu ba kire ne kakra
esan so beka say me na first na me kra nkoko fia buchire ba say dia o maye nkoko no kra ukokra ba ne bo edin ti Ghana de na nkofo pe no na fie be man nkofo bo se nkofo respond to Ghana nkoko no ta e na economics no yeah. I see. Yera ma yenase yemfansi ha ne yenhwe e free sabri akopem 17th no ne ebesan pie free ma ba biom na yemra wo nchen na me producer sanke yemisa about buronya dua no so honsem bebre ewo Kotoka International Airport but yemfansi ha bibia ne ebesan ba age se bia bepese obeka bibia fa ho a men sheda ni ehun brief sabri ameno ka say say na me ka cho say me kumasi amehwe na maye media capacity enhancement program Adwuma nti me shada ni brief. Okay. Na me ankasa me ba me hwe ni se me ba studio na yenya bed on hwe bako na yetumi adidi ehun komo kaka. Okay. Ya beda sia no pe wo bre no adaje. Nyame kamo. All right. Abusiafo ye ne onimunyamfo Kwadwo Opon Nkroma ono na otonkra anase okasa edema aban a omampani Akufo Addo edi animu ono kro no awoba ofo ase ayire bia bato mpasua so a woye mrahye bedwani ewo ho enemo mepache otie ma me ba ye to aso. Hey Jack, into bookshop or pass say what town and I won't catch me no. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia e fa adesua ho no. Would we chirem e wo Bloom's Bookshop and Trading Enterprise a on sabe kabi. Ye wo book no e di free crèche e kopim tertiary institutions ni enyina. Anything sorry offices. And now we bie bookshop kese e na wo pe books ni bi di agumu a. Also ko ho mo a won sa e be kabi. Kai, nation nso. Say ye turn the doso puom sanso and I open back pa on sa ebetumi aka Akim Odan supermarket ye ni GCB bank no and edi enhwe ni mo frey was 0244293632 and I say 0203083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Mami Samu akwaba emfamra Ahenkan 93.3 FM esujmedia ogusu awutie no eye mache mepacho ensam ni abroburu bebre no aso yenwie analysis no analysis upon analysis igusu ekoso nkakra ye de fabi nkomni ye de afanifa ye de namusa nchen ye bewie enche eninti ya no asene nso ede amame yemfa seda enkoma K Asenso Limited. K Asenso Limited say yenkonwa papa ena wo pede di dwuma K Asenso Limited pe ne ye kanfo di amount K Asenso say wo ya sorry wo ye school ana adwumakuo bia mo bie na mo pe nkonwa de agu mo office ana mo pe nkonwa de agu asorin dan ni mo no mo nko K Asenso Limited ubenya botre na waye mo de ama mo kama ni mo pese o design na odi mo ankasa mu din edi gu nkonwa no achi nso obetumi ayi nyina kama saa edi amamo aya na wahye ne nso obefrɛ wo mo e wo 0302 257 209 0302 919 739 K Asenso Limited say a home of quality office chairs and bookshelves. Circular Dabraka of Iran Clinic Kaneshi Flamingo Road in Subehunu K Asenso e wo Zango Junction and Intiana Washington de Amayen Ahenkan sounds set main country where we team no pay say a wedding, engagement, birthday party, and outdooring, graduation, funeral, floating be and a person way political rallies be no person way me pacho yebema sounds are a very quality spinning machine and you mane ba utia utimi sampa and papa ena bono ni nyina Ahenkan sounds and make come for the amount your DJs ya omo very abreast with the current songs and in ye twam ni nyina and it is omo ba na omo gina machine achi no omo bo nwom no a omo botete de na omo bone de nia wo pebi ombe bo de amount ama wudwumadie no atimi adi mu ba no say yema MC nso a ye wo MC a omo very solid pa. They are on top of their games and kasa and inti ayana watching so friend number in yen twetwen komo we chire ho 0304 0543 350934
0543 35 0934 obe save number na to ho na akire yi wafrɛ na enkomotwetwe bi a ɛwɔ hɔ no mwatumi abɔ saa enkomo no na say deɛ a school fuo nyinaa ɛde omani kyerɛm ɛwɔ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Almost say ebia na ɛyɛ storybook bi na abaso. Opese wunya bi na wo kenkan asɔfoɔ yi books ɔmatwero bebree no. Ni nyinaa bi benya bi ɛwɔ yɛn hɔ. Saa nso so ɛna exercise books no yɛwɔ nkwalaa deɛ crèchefoɔ deɛ wɔ hɔ. Writings ni nyinaa bi wɔ hɔ, eraser, pencil. Nneɛma bi a yɛde sua deɛ no mathematical set yɛwɔ ni nyinaa bi ɛwɔ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. A wode wani kyerɛ mu wɔ hɔ no mu a nea wohwehwɛ bi a ɛfa adesua ho no onsa ebetumi aka. Ebia na moyɛ adwumakuo bi mo office no mo pɛsɛ mo kɔpɛ books any story books ni bi ɛde bɛhyehyɛ mu ma obi ba hɔ no mu a moyi bi 2 tables so ma no wɔ reception hɔ na ɔkenkan whilst a ɔde twɛn onipa a ɔhwehwɛ no no ɛwɔ sɛ wo ma wo office no eluki corporate so ate ase yɛwura hɔ no ma wɔ sɛ yɛhunu sɛ office papa nie yɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ nkurɔfoɔ mu ani abre ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ munim levels no so ate ase ne nyinaa ɛyɛ Bloom's Bookshop ɛpɛ ɛna wo nsa bɛka saa nneɛma no nyinaa ebi A4 paper a wode yɛ printing ne ɛkeka ka ho nyinaa nso wadaroma wokɔ hɔ a ɔmo ɛbɛma wo bi na textbooks no nso publishers a ɔmo nyinaa yɛ renowned publishers a wonim wɔm from Akiola to Approaches to Golden English and any keka ho ni nyinaa okɔ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise a wadaroma onsa ebetumi aka bi ebia na mo yɛ school mo pɛsɛ mo kɔ 2 books no na mo de kɔ library nso a mo nso so mo betumi ayɛ ne saa pɛpɛpɛ ɛde 0244 293632 0244 293632 and a 0203 083031 0203 083031 ubetumi afrɛ na book na open no webisa sɛ ɔmo wo bi ansa na wakɔ hɔ ɔmo wo bi a ɔmo bɛka akyerɛ wo san sɛ from crèche edikopim tertiary nia wo kɔpɛ bia wɔn nsa bɛka te sɛ ɔmo esua communication skills ɛne na keka ho wɔn nsa bɛka mo a musua political science moko ha mo nsa bɛka bi mo a musua business management and administration moko ho mo nsa bɛka bi mo a mo esua management ɛne ne keka ho ni nyinaa bi moko ha mo nsa ebetumi aka ɛyɛ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise no majo so say mark of excellence wɔn adaroma ɛna ɛjoda kopim efiada yɛdi dwumadie de brɛmo wabra no nsia abapa ho sima no aduasa ekopim se nondu ebebo se siya de wohwe wakyere ma no a sima no aduonu enwotwe na abo apa anopa nonkono eho dwumadi awusu awutie no eye maache ofreme oboba ofori amanfo eninti mepacho oye nsemkyeroni a www.nsemkyerofo na mo wonpotem ha no mu nyina www.mcdpghana.com omso ko ho no mo a sa enhancement training capacity enhancement a omo edi eho adekere ahyehye so no ubetimi akofele o form no na onso so wenya akwanya edi afa ho yanum nyina ye baby ne yatimi anya mfaso because Ghana no yenso so yeka ho bia ne sa so ate ase na yeguso analysis ne yeye mame mfa analysis ne mienu mfa ntwam na afei me ma okwan na nso so ebre mu ebi efa mame enti ye ne MPP ena na etwetwe nkomo wo mo analysis ne so nyame yadom a January this year eye bosumi ye wo mi ya omo be call mo primaries omo eye polling station there omo fi polling station a omo be call for electoral area makacho say NPP omo electoral area coordinators no omo ye in charge of 10 polling stations inti polling stations maku edu no omo kambo mu anoma pe coordinator e de ato ano a ono obe coordinate the work a omo ye ni nyina adwuma omo ye o grassroots ho nyina no coordinator na obe hwe kwan obe fa so a obe coordinate omo nyina na wode ama constituency no so omo eto aba
edi yimpanimfo ho chairman ne kenka ho omo firi ho a no omo call regional elections no ena wo ba apue mantamu ampanimfo atwe omti no doso opani ba kwa woka ho bi eye owura Jeff Kunadu as we speak now no ono na woye womo secretary regional secretary oso obekonanim nti o free secretary position no na ordinary akire mu ewo chairmanship nti regional chair elections no mo behunu no se ugina mu ebi nti NPP delegate ya mokokoto aba no ebre ne so a yewo chairman kisi ewo hodada sanso so ena Jeff Kunadu nso so atwe ne ti enim se obi foforo ba beka ho bi a wo de wo nyina egu nsani ani a ne obeboa wo no wato waba de amano na mo region no atumi akonanim enti oba achim dan constituency nso so a enkrofo atwe omuti ne dɔɔso pa nanso yɛse abrabo a yɛbui asɛm mema wache a yɛma ne die ni awo so ate ase e mahunu sɛ ene nanam mframa mbato obi a meka hwe nkyerɛ me enti mi nso mehwɛ ne saa ne mayi mani sɛ be okraman a wahunu samana no enti omo ebe mama chede a me betena ha meka omo asem obi a meka hwe nkyerɛ me mahunu sɛ social media no so ho nye obi afie so ate ase e ho no ekuro kɛse enti no hunu bibi wo no mo a yem tumirika ma meka ho asem omo aka omo de akyerɛ me na me de ato mframa mu no enti sɛ unya nte wo de anje sɛ wo meka hwe nkyerɛ me tie enti 20th abato ne bekoso na nyame yadom a February constituency de no so ato aso March na region de no ato aso I think so yeah coordinators for the na February and March constituency April na omaba region na May June July mo ho ba bi no so no mo de mani akirem ewo national nti omo so enhyehye no eno no maka kire possible people a omo person omo be pray for chairmanship no mabobo din ni nyina de akire ye wo yewura amyawa kumfi oginam sanso so ena kwabena bankwa yebo a current treasurer oginam bi Steven Asamoah Boateng onu susu ginam bi ena the Syria chairmanship position ya wa prayer no eyowura Steven in team ono so ejina mu bi Steven in team set time aso na se ampa time aso set time nso ye no ebrane krabia na ebe kire nti omo so chairmanship position no eno no general secretary de so maka kire o ade a Charles Onua Hunto Bisiu watweneti oso opese obabi Justin Kodua ejina mu bi na opare ansa ono so ejina mu bi ono achi Musa Superior ono susu gina mu bi ena adwenkese no akasa ensusu ejina mu bi senka o ka wo mo ho a ana se wo MPP ni ena mokoto aba kan omo from say delegate ya say ni pa ya mabobo mu din hwan na susu se wo kwa be yie ebi mu kyerɛ adwenkese nsanko because adwenkese ono wahunu ni nyina bi wahunu opposition ena wahunu tumi no omo opposition no ye organizer Oba beje party no be acte se secretary my party no wini with a seat of 169 MPs empanisa ni okonsuo no anebo hina ono kro no a ne nsem party ne sign elusi from 169 eba benya members of parliament no 137 from suesisi ye de enkrofo bebre no a de so ntansa ne de abono na so nye ono nko a ebinim ka ho ena saa de no eba ye ebinim kire se waye bi da both sides on wahunu win wahunu lose nti yen san fa ba no na yen tai na chi ebinim so kire se da bi wodi party no MP for position no afiri ba bia na wo no e de abeduru 137 de a yen wo mo number eduru ba bi kurampo chinchina atwan bi ko so we ya me boy we ya me girl we ya sa nioma no me party daughter me party son munyina mo mra mu bi eno ka ho bi akwatia sei omo gi omani so ebi mo kire se sa one or two issues na cause ni nti no yama adwenkese enkope ba bi ntina ebi mo so kire se da bi awasa adwenkese to aso eni nti na ebi mo ate asimu a wo mo ene no eba be pre no Nyankopon ya adom a ye to aba ni wia ne behunu ba bi asusuan e de brode ho no e de ebefa
enu achi wo national organizer no nso so Samia Ukuma ka kyerɛ so won kɔ biom ɔkɔpɛ MP adi ɔno nso so wɔ se yɛfrɛ no ɔno abɔ yeye ɛne nti wɔde national officer dibre no to fam na wakɔ Akuapem North Onyankan official but yɛn de enim pa ububa yɛn so yɛtibu nti ɔno nso so ɔpɛ MP adi ɛne nti na officer national de no wankɔ biom ɔnkɔ biom nti kwan ba bɛda hɔ ama enkrofo foforo nso atwemu ti Kamal Dean okoye okopre senko ope national chairmanship no amfa yi anase anko yi ene se wadi ni namu a ye ba be yi no deputy communication officer we say director wadi de namu a o se national organizer no edo ne kon obekọ nti woginam sanso so ena kane emrahye bedwani ba papa we pa minimo one kasa we senka wo call for general secretary me kire ni Titus Glover Tema East former MP one wo ye wo flyer say wo call for general secretary afa ye ni ma de ko de esi ye o se de bi general secretary ko wo na nko biom afa de o call for national organizer inti ono susu ogina mu bi national organizer di breno ena Henry Nanabuachi the current youth organizer ono susu egina mu ebia wo call so far the omo aminimu nie maka tell say asem mema wache an yemane die ni awo omo ahye da ka asem na kire me no omo asem na migusu ameka no omo aka nyina obi ameka ahwe nkire me nti eno so akire no afi wo call youth organizer no madam Fubi enso so obekobi na akwa na akwa so obekobi nti ye hwe ena ukọ is it Bono region one boa team bi ono se obno so beko yate Kate Jemfu a meka ahwe de nanso so yenyante se obesan kobium ene yenyante se won kobium ekonkon ho but ye no mo a ye ne mo no ye tete se maame no so obesan ko nti eno so ai bibie ho nti women organizer no so e ho so nsem saa ena isi etie that is for the NPP enti yawie NDC so General Secretary Johnson Esiedu Nketia from 2005 and obabaye General Secretary edima NDC amanyekuo no efiri wa bepem sabre we di General Secretary no a